mpaebɔ da biara ɛyɛ adɔnkɔ ne fa na yɛtumi abɔ mpaeɛ ma nipa nyinaa na wiase nyinaa ɛboro a yɛfa ahohiahia mmere mu ɛboro a yɛde apɔmudene nhyehyɛeɛ bi te sɛ nsa hohoro na yɛkentene nipadua akɔ akutia yadeɛ mu no na tumi aboa yɛ ma yɛako atia amanehunu yi nanso ɛduro ne ayaresa biara ne hɔ atumi wɔ mu a ɛsene Onyankopɔn mmoa na yɛhia Onyankopɔn mmoa yi sene adeɛ biara ne da nyinaa ɛfa ho ne asɔre a wowɔ anaa ɔsom a wowɔ mu yɛn mfra a yɛfra enipa a ɛwɔ wiase afa na nyinaa wɔdwene Sa pagsikat ng araw, ating mamamasdan ng pag-ibig ng Diyos, sapagkat sa bawat bukang liwayway, isang bagong umaga ang muling masisimulan. Huno Nyankopɔn na hay, yan adekyeɛ nso na sɛ Nyankopɔn nko ade akyɛdeɛ pa na wɔsompama afoforɔ ayɛ nhyira. Verse de ahotɔ berɛ foforɔ na yɛnyɛ adwuma na yɛwɔ mansia me bapeni adi mfie dunum me kunu nyɛ adwuma anyɛ na yɛ makɔsisi nkurɔfoɔ nneɔma ɛma wɔn te sɛ me nua baa kunu papa wuyɛ ɔnyini kura no wuyɛ na me wɔ anuanom nkron me ma me pɛ ne ka yɛ mpere pii no yɛkɔbɔ posia ɛwɔm sɛ yɛdi hia deɛ na so deɛ hia no sɛ wɔn wɔ apɔmudene ɔno bɛtumi atumpɔn na sɛ impo sɛ mmoa baako ntumi mmoa a mɔbɔ kwan foforɔ so bɛdi apere atɔda ana yɛdi apere ɛpɛsɛ yɛkɔhwɛ yɛapɔmudene mu nanso yɛni sika yɛsan so ni kae agye sɛ yɛtwa kwantentene nti yɛtɔda a yɛnom habanduro ɛsane ahokyere nti nanso Onyankopɔn hwɛde mpɔn na wɔsoma anuane ma nipa na ɔnyɛ nipa mu yimu na berɛ yɛn a wɔayɛ krado sɛ ɔbɛboa nipa firi sɛ n'adom ne ne nhyira ɛdɔɔso wɔ ahiafoɔ mu ahiafoɔ so. Mani agye sɛ MCGI abɛyɛ yɛn mmoa. Yɛn yɛ mmoa kɛseɛ ma yɛn asedanka wɔ Nyankopɔn. Yɛyɛ nhyira ɛfiri sɛ yɛtumi akɔhwɛ yɛn apɔmudene mu asedanka wɔ Nyankopɔn ne MCGI ɛna obi biara ɔbɛyɛ yɛn mmoa. Na yɛn ne berɛ di kan awɔ yɛn akura ase ha yi sɛ mode dwumadie kɛseɛ te sɛ ahyehyɛ so na yɛda MCGI ase nokorɛm na ɔma bɛboa yɛn wɔ nnuro ɔmahwɛ yɛn se ama yɛn feeding program asan so ma yɛn free store yɛn mmoa kɛseɛ ma yɛn kuromfoɔ asedanka wɔ Nyankopɔn asedanka Awurade Nyankopɔn sɛ yɛwɔ nipa bi ɛte sɛ mo a mo aba bɛboa yɛn kuromfoɔ asedanka wɔ Nyankopɔn dodoɔ a wɔyare no ɛnna ɔmatumi akɔhwɛ adɔkotafoɔ yɛama wɔn mo nnuane nnuro ne apɔmudene yɛn yɛ mmoa kɛseɛ ma yɛn akura ase asedanka wɔ Nyankopɔn ɛne mo nyame nka Nyankopɔn.
karagdagang serbisyo sa kapwa, lalong-lalo na sa mga kapatid. Na abra yeguso de wasumpa asma manfo kan nuanom na yesi ayaresabea ye free ewo man mo MCGI ayaresabea na ya hwase MCGI ayaresabea de pesa foforɔ enya ahotɔmapa adɔtema mapa awo Twerɛ Kronkron no akwanso sa ayaresabea yi untua kapere nti bribiara enya yenda dwene imposi ni sika anase na beya emwa na ebetumi aba beye nipa moantem ase ehia se yaboa won somo wa yade ebetumi agye won entem so ewo hia kra so betua sika bi ansa ne aba behwew na ayaresabea yakuta emfidie akukudam ane tema no wasompa afiri enipa ibaya mwakasi MCGI ayaresabea yesi aban no anamusinifo wompotem ho atachire na atumi nasaksiyan ko po apomodene enkorabata hyehyɛ biara mu na yɛn kɔso mfie aboro mfie mienu nie na ayaresabea awoyɛ mbia yɛ hanom yɛ ama no yɛnu hanom aba hɔ no aba bɛyɛ mmoa na dan wa malolos awonom ne betumi aretina meda MCGI asafo no ase na menimu mpo sɛ ayaresabea no som kura wontua sika bɛfa dɔkotafoɔ nursefoɔ ebetua wɔn muka enama mu adene sa ebetumi ahwɛ wɔn so na meboa sa DWUMADIE na mahunu sɛ ne kuro no ani agye MCGI emodene bɔho na wobɛhunu yɛn wɔ ayaresabea kɛseɛ te sɛ binom awie sukuu ɛwɔ lavada sukuu mu a wɔnom antua kapere wɔne nuro ne wɔne nua ne nyinaa ɛyɛ kwa yɛma amufoɔ nso anya mfasoɔ ɛfiri MCGI nkankan fie mienu yɛde na aban na musinifoɔ wɔ ha yi mmoa biara ebetumi ade asom nipa no yɛpɛsɛ yɛyɛ na yɛbɔ yɛn ho mmɔden yɛhunu sɛ adwuma a wɔ ha yi no ɛnyɛ kwa na yɛhunu MCGI ayaresabea foforɔ a yɛba besie mentumi mpo nkyerɛkyerɛ m'ani gye atenkam afiri sɛ yɛhunu biribi a ɛte sɛ na MCGI ɛwɔ DWUMADIE sononko a ɛte sɛ ɛwɔ yɛn beaeɛ saa ayaresabea yi ɛbɛtumi asom brother Eli Soriano ne da yɛso pia na ɛso ne so yɛn nuanom ahiafo a wɔwɔ yɛn nkyɛn ha yi da yɛso a bɛba mu Nyankopɔn mu ne na ho mmɔborɔm na makoma so adeɛ sɛ mbesi ayaresabea nyɛ pampanga hanom nkonamo nkura hodoɔ so lepia ne nkura batakura hodoɔ so na menim da yɛn bɛpa mu menkwa ne mu na nso mepɛ sɛ mɛboa nipa wɔ ha yi sɛ menim sɛ menim wɔ na ma ne hunu at maging sa panahon ng pagtahimik ang salita ng kaligtasan ay ating maipangangaral yɛwɔbra yɛde kasa yɛkɔm yɛ mu mpo betumi aka nkwagye asɛm ɛwɔ nnwuma pa a yɛde soma foforɔ na free mfiti ase yakɔpem daakye yɛnyina bɛtena bo na yɛne ade adi ho adanseɛ sampa ɛyɛ wɔ Nyankopɔn ne mamfo a yɛsiesie yɛn sɛ yɛnyɛ papa da biara mpo yɛkɔm yɛ mu
yɛbɛkasa bɛtoa so aka asɛmpa no ne berɛ hyɛ mu asedanka wo Nyankopɔn na ɛno ne ade yɛ gyina bɛbɔ mu aso a wo Nyankopɔn ne mmoa ne na hɔ mmɔborɔ asafo yi bɛtu mpɔn apae da wɔfrɛ yɛn animuonyam mu aka animuonyam ɛnka wo Nyankopɔn
Ang kapayapaan po ng Panginoong Diyos ang sumaatin po nawang lahat sa oras na ito. Muli, Awurade Nyankopɔn na sumdue enka yɛn anuanom bio. Yɛda Awurade ase sɛ ɛnnɛ nso yɛn nsa tumi aka akwanya pa a ɛte sei, sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛtumi atie yɛn Awurade Yesu Kristo mmara nsɛm. Na ansa na yɛbɛtoa so no, yɛreto nso afrɛ mu nyinaa momma yɛntwe mpɛn wɔ Nyankopɔn na yɛnam mpaebɔ so nsrɛ n'anim adom. Momma yɛn nyinaa yɛmmɔ mpaeɛ. Ama naming dakila at makapangyarihan sa lahat. Yɛn Agya, Sa pangalan po ng Twɛdiampɔn, na anak, Otumfuo lapit kaming muli na wakɛseɛ, banal na harapan. wɔ wo dɔba pɔnudin mu. Papasalamat Bio, yɛn nyinaa yɛba w'anim kronkron adigya. may buhay pa kami Yɛda wo ase na kaloob mo sɛ woama yɛn akwanya pa. at meron kaming Yɛn nyinaa yɛsane yɛahyiam. Yɛnyɛ akwanya pa yi sɛ tuloy na pakinggan yɛbɛsua wo nsɛm. salita. Yɛnyɛ akwanya pa Maraming a salamat yɛde bɛtie wo tenenee nsɛm a sa paggawa ɛbɛma yɛasa afata wɔ w'anim. naman po sa amin. Yɛda wo ase bebree Iingat wɔ mo wo nsa no nnwuma humihingi kami ng ɛne w'ahobammɔ, wo dɔ sa aming na wo kɛseyɛ. ang mga Yɛsrɛ w'anim bɔnefakyɛ pagkabuhay. Patawarin na yɛgye tom sɛ ɛyɛ wo mfomsoɔ tawad na rin na yɛwɔ bɔne pii. sa mga nagkasala. Agya, yɛsrɛ wo sɛ fa yɛn bɔne kyɛ yɛn sɛdeɛ yɛde akyɛ wɔn a wɔfom yɛn no. Makikinig Bio, sa iyong mga salita. yɛn nyinaa yɛsrɛ wo hɔ mmoa. Suguin mo Yɛsrɛ wo sɛ tie yɛn akoma mu sufrɛ. Yɛbaa bɛtie wo nsɛm. tulungan mo kami Soma honhom kronkron kaunawa at magliwanag sa aming kalooban at kaisipan. ma no mmra Swirang ibig emu biara so ma yɛnte wo nsɛm ase. Wɔ tenenee nsɛm a at lakas. wɔpɛ sɛ yɛtie ne yɛte ase na atoa so ahyerɛn yɛn akoma mu. Tao Wɔma yɛn nkwa ne ahoɔden ne nko adeɛ. Yɛsrɛ wo sɛ hunu yɛn nuanom sa buhay na ito na obi biara a wɔpɛ sɛ wɔtie wɔn nsɛm no nyinaa mmɔbɔ. sa aming Asetena mu no a, Agya, ng iyong mga salita. yɛn nko ara yɛntumi nnya hwee. Ikaw ang Yɛne ahoɔden ne yɛde bɛtɔ wɔn nsɛm ase. sana Na sɛ woammue yɛn akoma ne yɛn adwene mu a, oras na ito at papagharian yɛsrɛ wo sɛ ka yɛn nyinaa ho. na kapayapaan sa bawat dako at bawat tahanan Ma w'asomdwoeɛ kronkron na makikinig sa oras na ito. ɛnni hene wɔ yɛn mu biara akoma mu. Iyong mga anak Yɛsrɛ wo sɛ Agya, hyira yɛn nyinaa. sa gaway Wɔn mma kilala a wɔreboa sana'y w'asafo yi mu, wɔn a wonim wɔn nyinaa. mahal na nagmumulong Yɛsrɛ wo sɛ may pagpatuloy na daa ne da nyinaa tenatena yɛn. maabot Ma yɛnyɛ w'anim adom, habang wo nhyira ne wo tema. sama-sama kaming Ma yɛntumi nya ahoɔden a ng isang matuwid yɛde bɛboa yɛn yɔnko nnipa. na magbibigay sa Ɛberɛ a yɛwɔ akwanya yi, ka yɛn ho na yɛn nyinaa yɛtumi mmɔ wo tenenee aseda afɔde bɛma yɛn anidasoɔ. sa iyong Na yɛn nsa atumi aka daa nkwa a wohyɛɛ yɛn bɔ. Agya, bio, wotumi bɔsɛm na yɛgyae ade nyinaa hyɛ. Yɛda wo ase bebree wɔ yɛn Agya nkwa Kristo Yesu din mu. Amen.
Sumatin po ang kapayapaan ng Diyos. Muli po isang magandang gabi, magandang araw. Enkaye gina ni anom menchi akoma mo sɛdeɛ mo kromo mmra mo tie dwumadie wo mo tie biara o wiase afa na nyina ne kasa biara nso a mo tie dwumadie yi ewo mo Awurade enkaye gina ho awo yɛde hyɛn mu ayɛ nyina mu abra yɛsua yɛ ne Awurade Yesu Kristo mmara nsɛm wana wɔka yɛn ho ne yɛn nuanom Free Members Church of God International na yɛretɔn sa frɛ mo dɔnhwede kakra yi mu ana yɛda ɛtɔ du a yɛsua yɛ ne Awurade Yesu Kristo mmara nsɛm ɛna fie da yi ɛwɔ Philippines Ghana ha nso yɛ fie da ɛma mo brother Eli Soriano anuanom yɛntwe yɛ akoma mu nyina baabi biara a mowɔ ɛna da yi yɛasemuti no ɛfa ataade a Onyankopɔn ahyɛ sɛ akoma mu nipa na emu nipa a ne ma ɛwɔ Nyankopɔn asafo ni mu bɛhyɛ sɛdeɛ Twerɛ Kronkron no seɛ wɔ Nyankopɔn asafo ni mu wɔ n'anuanom yɛn kasa mfa nsɔre foforɔ afiri sɛ nsɔre foforɔ mu deɛ adeɛ bi a wɔbɛhyɛ bia no ɛnyɛ wɔn asɛm ɔpaaworo ho na bɔ adagya ɛnyɛ wɔn asɛm ɔpaaworo wɔ ha mu kyerɛ wɔn ɛmfa wɔn ho ɔpaaworo nofoɔ no bɛɛ ho kyerɛ wɔbɛdwam wɔn mfa ho mekae si ne yifoɔ baabi na saa si ne yifoɔ baa no ɔpatereyɛ ɛsane sɛ wɔnhyɛ atade papa nti nofoɔ no ahoma no a kyekyere no sane ma nofoɔ nyinaa abɛda adagya na sɛ bɛgu abɔntene yɛwɔ nipa bi no wɔ hɔ no mu a wɔn de wɔ nipadua no adane agyegyedeɛ ɛna wɔn de gyegye nipa te sɛ siniyie mu no yɛyi sini no a yɛbɛyi sini no fa bi a ɛbɛgyegye yɛfa no sɛ pakita wɔ Tagalog kasa mu tete nyina ne yɛfa no pakita na sɛ wɔkɔ siniyie bi a ngayon, ganun din naman ang mga niya wɔhwɛ no na wɔbɛyi wo wɔbɛyi foforɔ a wɔnhwɛ no wɔn de bɛba bɛhyɛ ni aka sɛ yɛn ne sinia ɛnkyɛ bɛsinya baso ama binom saa na wɔte ɛnyɛ mmaa nyinaa na ɛte saa nka sɛ mmaa nyinaa te saa na mmom wɔn de wɔn nipadua gyegye mmarima sɛdeɛ ɛbɛyɛ a abɛgyew ama wɔhwɛ na sɛ ɔbaa bi siesie ne ho hyɛ pɛ te sɛ siniyifoɔ baa te sɛ Divina Valencia na Stella Suarez a wɔn edi agorɔ wɔ simpie so na saa dwom no gyedin saa berɛ no tete no Divina Valencia na Stella Suarez no ma gyegye din saa berɛ no na wɔn de wɔn nipadua gyegye nipa pia de pɛ customers nti bɛhunu sɛ nkɔkorafoɔ no a wɔn kuta poma kora ne yɛpɛ mmaa ne mmarima de gya so sini ahwɛ saa berɛ na Viagra adura yɛnom ɛde mmaa deda na ebi ne hɔ na so na nkɔkorafoɔ kɔhwɛ saa mmaa de gya so mmaa wɔ na kɔmayadeɛ deɛ mɛpɛ sɛ mɛka nyinaa ne sɛ Nyankopɔn asafo ne mu na sɛ Church of God asafo ne mu no ɛnyɛ nsɔre foforɔ mu nsɔre foforɔ mu deɛ wɔn deɛ wɔn mfa ho ne nea wɔbɛhyɛ nanso sɛ yɛba abɛsua yɛ ne Awurade Yesu Kristo mmara nsɛm a Onyankopɔn ɛwɔ mmara nsɛm fa ne yɛbɛhyɛ ho na wɔbɛhyɛ wɔn mu no hɔ nipa no ataadeɛ ɛna afei ɛne nipa no nso bɛhyɛ no ataadeɛ ɛretwerɛ sɛ Nyankopɔn ɛma ɛwɔ no kura asafo no mu deɛ okuta nipadua mmienu anaasɛ su mmienu na yɛwɔ nipadua mmienu na ɛfa neɛ yɛbɛhyɛ ho deɛ ɛwɔ deɛ ne nipa no bɛhyɛ na emu nipa no nso bɛhyɛ Onyankopɔn ɛwɔ mmara nsɛm sɛdeɛ ɛbɛyɛ a mobɛte aseɛ no mama yɛnhyɛ aseɛ ɔkwan bɛyɛ na Nyankopɔn nko a wɔ Nyankopɔn asafo ne mu no ɛda mu sononko firi afoforɔ Nyankopɔn ɛma te sɛ atuafoɔ no te sɛ Kristofoɔ no wɔn da mu sononko sɛn efiri afoforɔ mama yɛnkenkan
2 Corinthians 4:16. Na yɛnti na yɛmpa ba na sɛ yɛn ho nam ne nipa yɛresɛe mpo a ɛmo no ho nipa ndane foforɔ daadaa. Ɔsomafoɔ Paul ɛna ɛkasa yi. Ɔsɛ sɛ yɛn ho nam ne nipa yɛresɛe mpo a ɛmo no ho nipa no dane foforɔ daadaa. Sɛdeɛ asɛmpa no nkyerɛkyerɛ asie onipa biara wɔ nipadua mmienu mama yɛnkenkan yɛwɔ brɔfo kasa mu na yɛnti na yɛmpa aba na sɛ yɛn ho nam ne nipa yɛresɛe mpo a ɛmo no ho nipa no dane foforɔ daadaa. Meyɛwɔ deɛ yɛfrɛ no sɛ ɛmo no ho nipa anaasɛ ɛne nipa ɛna yɛwɔ ɛmo no ho nipa anaasɛ ɛne nipa. Na ɛne nipa no a ɛyɛ yɛn ho nam dua no yɛ nipadua ɛno ɛyɛ mmerɛ enyini ɛbɛtumi anya sasaboro atɔda kora wontumi mpo nto mmirika da so yɛn mu no hɔ nipa no sɛdeɛ Paul osie no ɛwɔ ahoɔden da biara. Menim sɛ munya saa tenka no bia mɛmɛte bia mu deɛ begye de sɛ atenka menya ne me mu no ɛyɛ atenka korɔ no ara ɛnsesa ɛfiri bra mɛyɛ abɛɛmuwa no na sɛ sie de me nipadua no asesa mɛna so mentumi ntu mmirika bio ɛbɛsɛ metu mmirika na mesuro bi nkotodwe nyinaa ɛyɛ meya mesuro sɛ metu mmirika ɛbɛsɛ ɛmpire pii no ɛyɛ na mesuro sane sɛ me nkotodwe yɛ mmirinti aha na makɔ koli na mate ato na sɛ memu deɛ menya atenka korɔ no ara memu no hɔ nipa no ne ani nipa no ɛyɛ honamdua na ɛmu no hɔ nipa no ɛyɛ honhom fa mu deɛ mama yɛnkenka nkyɛmu dum wɔ twetwerɛ so bɛdi si wɔ na yɛnhwɛ nneɛma a wohunu na mmom yɛhwɛ nneɛma a wohunu ɛfiri sɛ nneɛma a wohunu no nkyɛ na atwa mu na nneɛma a wohunu no na ɛtena hɔ daa. Na wɔde ani nipa no ne emu no hɔ nipa no ɛtoto ho. Na yɛn deɛ yɛnhwɛ nneɛma a wohunu na mmom yɛhwɛ nneɛma a wohunu ɛfiri sɛ nneɛma a wohunu no nkyɛ na atwa mu na nneɛma a wohunu no na ɛtena hɔ daa. Mama yɛnkenkan Korintofoɔ nwoma ɛtɔ so 19 nkyɛmu 16 ne 18 wɔ sɛboa no kasa mu yɛnti na yɛmpa aba na sɛ yɛn honam ne nipa yi resɛe mpo a ɛmo no hɔ nipa no dane foforɔ daadaa. Na yɛnhwɛ nneɛma a wohunu na mmom yɛhwɛ nneɛma a wohunu ɛfiri sɛ nneɛma a wohunu no nkyɛ na atwa mu na nneɛma a wohunu no na ɛtena hɔ daa. Kapampangan kasa mu na yɛnti na yɛmpa aba na sɛ yɛn ho nam ne nipa yi resɛe mpo a ɛmo no hɔ nipa no dane foforɔ daadaa. Na yɛn deɛ yɛnhwɛ nneɛma a wohunu yɛhwɛ nneɛma a wohunu na nneɛma a wohunu no nkyɛ na atwa mu. Kapampangan kasa nkyerɛseɛ ne to sini nneɛma a yɛhunu no tena hɔ daa. Ilokano kasa mu na yɛnti na yɛmpa aba na sɛ yɛn ho nam ne nipa yi resɛe mpo a ɛmo no hɔ nipa no dane foforɔ daadaa.
Na yɛn deɛ yɛnhwɛ nneɛma a wɔhunu. Na yɛhwɛ nneɛma a nneɛma a wɔhunu no. Na yɛhwɛ nneɛma a wɔhunu. Na mmom yɛhwɛ nneɛma a wɔhunu ɛfiri sɛ nneɛma a wɔhunu no ɛnkyɛ na atwa mu. Na nneɛma a wɔhunu no tena hɔ daa. Ɛmu no ho ɛyɛ nipa no. Ɛne ɛne nipa no. Sakyerɛeɛ wɔ wɔn mu. Ebinom wɔ hɔnom a wɔhwɛ wɔn na wɔwɔ ani nipa. Nanso wɔn mu nipa no ɛnyɛ nipa. Munim de yɛte wɔn mu. Baate nwoma eti nson kyɛmu dunum. Mohwɛ mo ho yɛ diifo atorofo a wɔnam enyankyɛn nwoma mo ba mo nkyɛn. Nanso wɔn mu deɛ wɔyɛ mpatakuo dufodepɛfoɔ. Mohwɛ mo ho yɛ diifo atorofoɔ. Na wɔnam enyankyɛn nwoma mo ba mo nkyɛn na wɔn mu deɛ wɔyɛ mpatakuo dufodepɛfoɔ. Wɔn mu deɛ nya akoma mu nipa na mmom boa. Ɛsɛ mohwɛ mo ho yɛ diifo atorofoɔ wɔnam enyankyɛn nwoma mo ba mo nkyɛn. Abɔnten no wɔdwo nanso wɔn mu deɛ wɔyɛ mpatakuo dufodepɛfoɔ yɛ wuram kraman. Wuram kraman ɛyɛ pataku. Wɔn dodoɔ ka bɛm no yɛ mpataku. Wɔn yɛ mpataku. Wɔn yɛ mpataku. Ɛnisoɔ deɛ wɔn yɛ nipa nanso wɔn mu deɛ wɔyɛ mpataku. Okuta mmoa suban. Ɔsomafoɔ Petro ɛka yɛn wɔ 2 Peter 2:12. Na yɛn mu deɛ wɔte sɛ mmoa a wɔnni adwene a wɔkyere wɔn sɛ. Wɔnni adwene a wɔn su ne sɛ wɔwo wɔn sɛ wɔnkyere wɔn nkum wɔn. Ɔkeka deɛ wɔnim ho nsɛmmɔne. Ɔbɛsɛe wɔn ara wɔn sɛeɛ mu. Petro ɛkasa fa enipa a wɔn yɛ abɔde a yɛabɔ wɔn a wɔn nni adwene te sɛ mmoa. Yɛwɔ nipakuo ahodoɔ mmienu. Baako yɛ nipa. Na sɛ yɛwɔ nipa bi wɔ hɔnom a na sɛ wɔn mu no wɔyɛ mmoa. Ɛna te wɔn mu. Ɔkwan bɛn deɛ ɛfa so di ho adanseɛ. Agyanom binom ni hɔ a wɔto wɔn mama mmonaa na wɔanya aboa suban. Sɛ wankasa wo ba wa wo no wo ne ne bɛda sampa sɛ wo yɛ nipa a wo na wo ba ɛna ɛbɛyɛ wunyan ɛbɛyɛ wo tan kora na so ha denti ne wo nipa binom wɔ hɔ no ma wo subante sammoa ɛfiri sɛ wɔn mu deɛ wɔyɛ nipa nokore na so wɔn mu deɛ wɔyɛ nipa ɛyɛ mmoa suban na te wɔn mu. 2 Peter 2:22. Na ayɛ wɔn sɛdeɛ nokora bɛ no seɛ ɔkraman asa ne kɔ wɔn ara ne fie ho bio na prɛko a wɔadware no no asa ne kɔ wɔn ara na tɛkyɛ a wɔyɛ ntam mu no mu. Ɛno nti ampa sɛ yɛwɔ nipa binom wɔ hɔ ma mo kuta mmoa suban te sɛ kraman a wɔasa ne kɔ wɔn ara ne fie ho na prɛko a wɔadware no na ne ho wɔma ne ho kora asen ayi hwam ɔbɛsa ne akɔ na tɛkyɛ no mu ugyaa no a ɔbɛsen akɔ atɛkyɛ mu. Yɛwɔ nipa binom wɔ hɔ no ma wɔn mo pɛ bɔne wɔn mo pɛ atɛkyɛ wɔn mo pɛ deɛ yɛ mfomso wɔn mo pɛ naada saa nipa yi wɔn mo san di adeɛ a wɔn mo afe aguo ɛkyerɛ sɛ mebisa metie deɛ no nsia nkyɛmu du baako Proverbs 26:11 sɛdeɛ wɔkraman sa ne kɔ ne fie ho no sɛ wɔkwasea ti n'agyimisɛm mu ne no. Yɛwɔ nipa binom wɔ hɔ no ma Onyankopɔn frɛ wɔn sɛ agyimifoɔ na sɛ nkwaseafoɔ ɛfiri sɛ wɔn da so tim wɔn mfomsoɔ ne wɔn agyimisɛm mu sɛdeɛ kraman sa ne kɔ ne fie ho no sɛ wɔkwasea ti n'agyimisɛm mu ne no. Sɛ prɛko a wɔadware no sa ne kɔ na tɛkyɛ a wɔyɛ ntam mu no sɛ wɔkwasea ti n'agyimisɛm mu ne no. Ɛdeɛ na ɛpa akyerɛ sɛ wɔkraman sa ne kɔ ne fie ho no sɛ wɔkwasea ti n'agyimisɛm mu ne no. Yɛwɔ nipa bi ma wɔn ma wɔhwɛ wɔn ma nisuo de wɔyɛ nipa
na so won mu dia emmoa na te won mu anuanom mesrɛ mo mama yentie ama mo bomfo sɛdeɛ me baboso dada no me ka asɛm koro yi ano montie me mfa hwɛ nka ne me ka no Nyankopɔn asɛm na me ka ya kyerɛ mo mesrɛ mo montie ewo nipa binom wɔ hɔ no mo a wɔn mo yɛ nipa abɔntene so de wɔn mo yɛ nipa na so wɔn mu de mmoa na te wɔn mu yɛwɔ nipa binom wɔ hɔ no mo a abɔntene de wɔn mo yɛ nipa ɛna emu nso wɔyɛ nipa de te wɔn mu no nso yɛ nipa Paul ɛfrɛ ne sɛ emu no hwan nipa ɔda so yɛ nipa wɔ ne mu ne anisoɔ yɛkasa wɔ nipa a ɛkyerɛ sɛn wɔ Twerɛ Kronkron nipa asa kyerɛ ɛwɔ Twerɛ Kronkron mu ne Genesis chapter 1 verse 26 na Onyankopɔn ka sɛ mama yɛnyɛ wɔ nipa wɔ yɛn suban so sɛ yɛn nsa soɔ na wɔni ɛpomom pataa ɛwie mo noma ntɔteboa ne mmoa wɔwe asase so nyinaa so na enipa asekyerɛ ɛwɔ hɔ firifitiaseɛ ne yɛdeɛ yɛbɔɔ no wɔ Nyankopɔn so bansoɔ na wɔ Nyankopɔn ama no tumi sɛ oni ɛpomom pataa ɛwie mo noma ne ntɔteboa ne mmoa wɔwe asase so nyinaa so yɛn ne onipa asekyerɛ ɛwɔ hɔ firifitiaseɛ onipa yɛ abɔde a yɛbɔɔ no wɔ Nyankopɔn suba ne nsa so wɔ bere bi papa bi onipa yɛ ade papa bi a wɔ Nyankopɔn bɔ yɛ nya ade bɔne abɔde a wɔnya abɔde yɛ bɔne efiri sɛ wɔbɔ no Nyankopɔn suba ne nsa so nanso ɛnɛ yɛwɔ onipa bi mu wɔ hɔ no mo a emu no wɔyɛ nipa ana abɔntene so wɔyɛ nipa ebi nso ani so wɔyɛ nipa na so ne ate wɔn mu no wɔyɛ mmoa nti saa ara so ne yɛwɔ nipa bi mu wɔ hɔ no mo a ani so ne emu nyinaa wɔyɛ nipa wɔnya mɛyɛ abɔnefoɔ na so hunu nipa bi no mu a ɔde so wɔyɛ nipa so de ate wɔn mu no yɛ aboa suban wɔn mu tiri mu wɔden ɔkwan bɛn ne betumi afa so hunu sɛ ne ɛte yɛ mu no yɛ akoma mu nipa anaasa akoma mu aboa sɛnkyerɛnne bɛn anaasa ahyɛnsodeɛ bɛn na kyerɛ sɛ deɛ da so te wo mu no yɛ nipa anaasa wadane aboa yɛkenkan Romans 7:22 Roman pon matin so nkyɛma aduonu mmienu memu nipa fam deɛ managye Nyankopɔn mmara ho akoma mu nipa no ɛnyɛ ne gyeɛ ɛwɔ amra no mu yɛwɔ nipa binom wɔ hɔ no mu a wɔnom ekyiri Nyankopɔn mmara nsɛm nipa binom tane wɔ Nyankopɔn te sɛ wɔn a wɔyɛ Nyankopɔn tamfoɔ yɛwɔ binom wɔ hɔ no mu a wɔnom mpɛ mmara no wɔn mu kyiri mmara no wɔn tane Nyankopɔn mmara na mmom sɛ wɔni gye Nyankopɔn mmara ho a yɛnkyerɛ sɛ okuta akoma mu nipa mmara nsɛm no sɛ enniewu nti sɛ wɔanniewu na wopɛ sɛ wodi saa mmara nsɛm yi so a ofiri Nyankopɔn sɛ wobufu sɛ den kora no a wonkum nipa na so yɛwɔ nipa binom wɔ hɔ no mu a ne bumfu yɛ kora no wɔkum nipa bi saa no ɛni so wɔde wɔnom yɛ nipa na so deɛ te ne mu no yɛ aboa na mmom nipa wɔkuta akoma mu nipa no na ne te Nyankopɔn mmara nsɛm ho ama adwaman nti wɔn adwaman ɔdɔ ne yere wodi ne korema no na so yɛwɔ mmarima binom wɔ hɔ no mu a wɔnom ɛtane wɔn yerenom wɔ Nyankopɔn mmara nsɛm no sɛ dɔ wɔ yere na so yɛwɔ mmarima binom wɔ hɔ no mu a wɔnom mpɛ wɔn yerenom asɛm ade nkyerɛ wɔnya ɔbaa foforɔ ɛno nti na yere no a wasom no bɛyɛ mfie 14 mfie 20 enum mfie 40 ɛnɛ deɛ wɔteatea no ɛnɛ deɛ wɔyɛ dede gu ne so ɔyɛ mfomsoɔ ketewa bi a no wabɔ na sum ade tina wɔyɛ saa wɔnya wɔbaa foforɔ na wahyɛ aseɛ ada aboa suban adi ɔbaa no a wasom no bɛyɛ mfie 40 mfie 20 mfie 25 no ɔbaa no osi ne nneɛma ɔbaa no a osi ne ntaade fi ne sɔpɔta de pietu ahyɛ na n'ataade a yɛ fi
ebinom de di abon fa nkyeme ebe na ne kunu no yemu hwie ama atade a hye no pie tu hye ne mpo adana yem ni nyina oba yi na esi oba wasum mfidubuo se oba wiase abɔ ne sotoro oba sen abɔ no oba no wɔhwɛ wo so ɔno aduane ma wo si wontade siesie wo fie wo mama wo etete wo ma enade wo penasem enade wo kyiri no nti wa wohwɛ ade na tu mu wonya aboa na sampa se nipa akoma mu nipa no wo bi a nka abehu no wo yere mɔbɔ nka abɛdɔ wo yere na so ade na wo ye wo yere ayaka de ese ya tu mu no adane aboa onye nipa wona so nye nipa enuanom mekane wo Twerɛ Kronkron mu akyerɛ mo se ya wo nipa binum wo ho no mo a omokuta mo suban enisuo de wo hwɛ no wo ye nipa na so ne atini mu no nye nipa de atini mu no ya aboa njenuanom okwan be ne betumi afa so wehunu se de ateye mu no ya akoma mu nipa anase aboa eresa akoma mu nipa no de na ni gye Nyankopɔn mmara nsɛm ho na ni gye Nyankopɔn mmara ho te se David mama yenken kana nyomati adi anan ntimu wotwe de mepɛ se mɛyɛ de wo me Nyankopɔn wo pɛ na wo mmara wo makoma mu me Nyankopɔn wo mmara wo makoma mu de mepɛ se mɛyɛ wo me Nyankopɔn de wo pɛ amfato ho obi anyamo afiri UNTV na yama no dentures anase yɛhwɛ ne se ema no abra wantua sika awese okoye wo sia ne boye den nti yɛhwɛ ne sin wie yɛre wɔka se mepɛsɛ meda brother Elias se wahwɛ ama ya mesia ama me mempɛsɛ metekora afisɛ yɛse yɛyɛ adwuma na enipa ba bɛkamfo yi na so me de menya ne dia tenka bi wɔ makoma mu afisɛ batumi adi Nyankopɔn mmara nsɛm wɔ se yɛnyɛ nipa papa ne so kese obi a wawie suku wɔ Lavadad suku mu wawie suku no wanya adwuma na ɔma ne me message se meda wase brother Eli na me yɛ hiafo sanka enye amoa mode boa yɛ ne anka yɛ ntumi anwie suku manage anya se bia wo nua no da masinti na mani agi o yɛ ntɛ mani agi yɛ ne se matumi adi Nyankopɔn mmara nsɛm so ase dɔ wo nyɔnko se wo homa yɛ ntie wana danse ne bi ora yere Malayari ohunu suku kwa wafa ne baba Jehan enko esane KH12 DWUMADIE a adesua nkra batakuno dia batu janti yene de maami enim kane na ofiri se wo nkɔ Church of God International sapuni bia na se MCGI a yenye wo ba ewo suku mu ha da so no ankase mu aba behunu se de nkrofo kane ye nada na nani agye enteteye a yede tete amofra no wo suku mu ha yi eho bede makoma ne maadwene mu de Lavadad suku ni suku adi kan ama mofra na baba ya mofra pa woni yemu ayi ayeye na omoba suku mu haye no nye suku mu ni mu de nko ana yede ma wo na infrinchia enna na wamo tuna suku mu ye suku ni se wode bato waso akọ University of Manila na odo ye free akyerɛkyerɛfoɔ nkyɛn no demo so no nko anya suku mu ngoma nko na wo kyerɛ ye na love just came na maame se scholarship DWUMADIE brother Eli Soriano ne brother Daniel Razon dia bano aboa wofo woni kuno se se wonom na aboa ye bebree se wo moboa foforɔ na ayamede se me baba no tumi awie school ebie na wona wo wie school aboka KH12 DWUMADIE no ho awo aban no DWUMADIE ahodoɔ mu no won mahunu se de school ne se bɔ ne ho modene se won batetem mabu no wo beyi wo na busua firi wo hia mu na wasesan wo na brabo Lavadad Christian School no school a wo map ne so na agye din wo de Pampanga Kurodua mu na yenum ye school no ba ko adimu empo ye mantam ne ye mansin masha ewurare Aven na wama aban suku no abaso bode ma wo no so ma wo mu nyina de pro Arabi na me wagidie se
se yɛbɛkan abasobɔdeɛ ne nkunim a mɔde nyinaa nka mo na mobɛdi kan na de wɔte sukuu no brother Eli Soriano na ne wɔda no brother Daniel ɔdɔkota ne Daniel Esrazon wɔn mo kyerɛ sukuu nkwadaa no sɛ wɔn ma wɔn ani nso Onyankopɔn na wɔn nsa enka wɔn abrabɔ mu ani so ade hunu yɛdi kan mo nsua sɛ mobɛda Onyankopɔn ase enkanka wɔn a wɔtete mo ne wɔn a yɛfrɛ wɔn sɛ na wofo atoso mienu wɔ sukuu mu ya kyerɛkyerɛfoɔ babi biara yɛbɛkɔ no anaasɛ nimdeɛ biara yɛbɛnya no asetena yi mu no mama yɛhunu sɛ anya de wɔse yɛde hoahoa yɛn ho ɛne kwan sɛ yɛde dwa yɛn mu na mama brɛ na mama yɛn kae sɛ obi wɔ hɔnom a ɔma yɛn saa nneɛma nyinaa na mepɛsɛ mede kyerɛ mo sɛ ama akoma no anigye sɛ watumi adi Nyankopɔn mmara nsɛm so ana watumi aboa wo nipa anya sɛ bia wo de bedwa w'anu mu ana sɛ wo de bɛhoahoa ho dabi yɛwɔ atenka sononko bi wɔ hɔnom a wobɛnya no wo mu na sɛ atenka wonya no wo mu no ɛyɛ akoma mu nipa no ho atenka wonya ne sɛ w'ani wobɛdi Nyankopɔn mmara nsɛm so a sɛsɛ de wo Nyankopɔn mmara ho ahia na sɛ wo wokyire mmara no wotane wo Nyankopɔn na begye de sɛ wohunu ne yɛto mu kura no a wo sesere na to mu na aboa bi na to mu anaasɛ bi ɔyɛ wure mu preko na de to mu no yɛ aboa subanye nipa na wankasa mu betumi asesen ahwɛ wobetumi ohun mu watan sɛ wɔn hwɛ sɛ wɔn no ho nipa no da so to mu ana omu deɛ oda so yɛ nipa ubu wa wofo onye wudifo afisɛ Nyankopɔn mmara nsɛm wadwene wo nyɔnko nipa ho eversa akoma mu nipa de n'ani gye Nyankopɔn mmara nsɛm ho ana Nyankopɔn mmara nsɛm ho yeinom no atenka so no nkwa yɛnya no yɛn mu sɛ wo ho hwɛ ɛyɛwɔ Nyankopɔn mmara nsɛm sɛ yɛbɛsese yɛn ho ahwɛ mama yɛn kenkan 2 Corinthians 13:5 mo nso mo ho hwɛ sɛ mo wɔ gyidie no mu ana mo mmensa mo ho hwɛ ana sɛ mo nim mo ho sɛ Yesu Kristo timu mu gye sɛ mo mfata deɛ na ɛnoma no mo baako a awɔ sɛ yɛsese hwɛ no yɛankasa mu yɛn ho na wɔn a wɔn ani abere a wɔtie Nyankopɔn asɛm no mɛtɔ nsa afrɛ mɛsrɛ mo ada mo nsese mo ho hwɛ mama yɛn nsese yɛn ho hwɛ wotie Nyankopɔn asɛm yɛn emfiri brother Eli yɛn wɔ Twerɛ Kronkron no mo mede yɛ kyerɛ na mɛkyerɛ mo de yɛn sɔre foforɔ nkyerɛkyerɛ mo Twerɛ Kronkron no mo no ɛsɛ sese wo ho hwɛ sɛ wowɔ gyidie no mu ana mo nso mo ho hwɛ na obiara ni obetumi aka no kura no akyerɛ yɛn gye wɔ Nyankopɔn yɛdi kan wɔ Nyankopɔn de tɔso mi ne yɛ wankasa mu na sɛ eyi wɔ Nyankopɔn esi nkyɛn a wankasa mu nso wonim ne papa na woyɛ na sɛ eyi wɔ Nyankopɔn firi mu a wankasa mu wonim wo ho asatenka wonya no mu ne yɛ tema wɔdɔ abadaye na sɛ wobu wɔ Nyankopɔn na sɛ wo de adidie ma ne mmara nsɛm a yɛn kyerɛ sɛ ɛne ɛwo no woda so kuta akoma mu nipa no ɛnsɛɛyɛ ɛnya nane aboa yɛ ɛwɔ sɛ wo no wonya dane aboa pɛ w'ani ɛnyɛ Nyankopɔn mmara nsɛm ho bio yɛn kenkan Jeremiah 6:16 sɛ Awurade sie nie monkɔgyina kwan so na monhwɛ na mommisa tete atempɔn no deɛ ɔkwan pa no wɔ na momfa so na munya home ema mo kura nanso wɔse yɛremfa so wɔn mpɛ Nyankopɔn wɔn hia Nyankopɔn mmara nsɛm wɔn Nyankopɔn sɛ mummisa na mohwehwɛ tete atempɔn no deɛ ɔkwan pa no wɔ
mo benya wo home ama mo kra nanso atuatefoɔ no sɛ yɛremfa so yɛwɔ nipa binom wɔ hɔ no mu a wɔn kuta mo suban wɔ wɔn mo mpɛ Nyankopɔn no mmara nsɛm wɔma yɛnkenkan John 3:19 na yɛn mmom ni atemmuo no sɛ han no aba wiase na nipa dosum sene han no ɛfiri sɛ wɔnwuma yɛ bɔne yɛwɔ nipa binom wɔ hɔ no ma bra Kristo ba wiase no han no aba wiase hwan ɛna yɛ wiase han wɔma yɛnkenkan John 8:12 Yohane ngomɛtin wɔtwentwe mu dumienu ɛna Yesu kasa kyerɛ wɔn bio sɛ mene wiase han enti Awurade Yesu Kristo ɔno ne wiase han afei Yohane sɛ na yɛni atemmuo no han aba wiase na nipa han ne yɛ Kristo na nipa dosum sene han no every say one nnwuma yɛ bɔne ɛne anomanya no koro sɛ yɛwɔ nipa binom wɔ hɔ no mu a wɔn mo pɛ nnaada sene no papa wɔn mo pɛ sɛ wɔkum nipa sene sɛ wɔbɛdɔ wɔn yɔnko nipa wɔn mo pɛ sɛ wɔyɛ mmaa asɛm sene sɛ wɔbɛdɔ wɔn ara wɔn yerenom wɔn mo pɛ sɛ wɔbɔ korɔ no sene sɛ wɔbɛyɛ papa wɔn mo pɛ atorɔ sene nokore yɛwɔ nipa binom wɔ hɔ no mu a saa na wɔn mo teɛ yɛde yɛbɛdi dwuma sɛ yɛnyi n'asode a yɛbɛnya ho atenka wɔamu bɛhunu sɛ deɛ aka na ɛda so tiw ho no ɛyɛ akoma mu nipa anaasɛ ɛyɛ aboa na sɛ wɔde yɛgye ade ankyɛ na de bia wɔdwene wɔ yere ho bɔne wɔdwene wɔ kunu ho bɔne wɔdwene wɔ mma ho bɔne a na sɛ wapo wɔ yere ne anaasɛ wo kunu akɔhyia bɛrima ahoɔfɛfoɔ nti wagya wɔ mma ne wo kunu hɔ wagya ne mma ne kunu ɛfiri sɛ emu yɛ ne hene bɛna na ba bɛka sɛ emu yɛ ne hene wagya wo kunu hɔ ɛfiri sɛ emu yɛ ne hene de wo hia yɛ bankuta hyehyehye makasa nana na bankuta hyehyehye deɛ wo de yɛ de yɛ waso pɛka saa dodo ɛfiri sɛ saa brɛ na me ni adwene bi afa ho na me yɛ abemu aketewa ɛfiri sɛ na yɛ ne obi no motempotem na maame bi nkurɔfoɔ keka ne ho nsɛm pi wogya ne ma mmiɛnsa ne ne kunu hɔ ɛna na ba sɛ mu yɛ ne hene momfa bankuta hyehyehye mu ma no makasa na ba na bankuta deɛ na yɛ ne hene a yɛde bankuta na ɛkɔ akɔhyɛ mu ɔso kasa dodo na mehwɛ na meyɛ abemu aketewa na mede bɛyɛ mfie nsia na sɛ mfie nson yɛwɔ mmaa binom wɔ hɔ no mu a saa na wɔteɛ sɛ ne sa nkɔbɛdɔ ne kunu na wɔhwɛ mmɔfra ne soɔ wagya okunu ne hɔ adwane akɔ akɔdi barima ahoɔfɛfoɔ akyi deɛ mɛpɛ sɛ mɛka nyinaa ne sɛ na sɛ mpa sɛ woyɛ nipa a hwɛ agyiramoa koraa ntumi nya ne mma hɔ baabi ɔbɛkɔ biara ɔsoa ne mma kɔ na ɔde n'ano ɛsɔ wɔn kɔn ɛtam wɔn kɔ akokɔ baatan ɛde ne mma hyɛ ne ntaban n'ase na so yɛwɔ mmaa binom wɔ hɔ no mu a wɔn mo gyigya wɔ ne mma ɛwɔ toilet so nti bisa sɛ nti wɔ ha adeɛ na ɛte wɔn mu ɛnya mmoa mmoa kora so wɔ mfasoɔ sene wɔn ɛfiri sɛ wɔn mo hwɛ wɔ ne mma so na so ɔbaa bi ɛwɔ yɛ gya ne ba no to toilet so wɔ wimuhyɛnfo bea na wɔsan so kora flashe abɔfra no wɔ toilet no mu pamotwo mo dwene ho sɛn nipa ɛte saa no wɔahwɛ a akoma mu nipa no wɔ bi emu no hɔ nipa no ɔwɔ bi anaasɛ mmoa na te wɔn mu wohwɛ wɔn na anisoɔ deɛ wohwɛ wɔn ma wɔyɛ nipa nanso wɔn mu no wɔyɛ mmoa agya wɔto wɔn no ara ne babaa a wɔde mfie nan mɔnaa no wɔyɛ nipa na anisoɔ deɛ wɔyɛ nipa wɔn nso bɛtumi aka sɛ wɔwɔ akoma mu nipa na anaasɛ ɔda ne aboa bon yɛne deɛ yɛ pa akyere yɛwɔ akoma mu nipa na yɛwɔ ani nipa na ani nipa no ne yɛ akoma mu nipa no ɛdeɛ ne yɛbɛhyɛ no na deɛ nso ne yɛbɛhyɛ mu no hɔ nipa no ne mmienu nyinaa ehia sɛ yɛhyɛ wɔn mo ntaadeɛ mama yɛnkenkan mmom anuanom mɛpa mo kyɛw mama yɛnkenkan mmom
Yankin can 1 Peter 3 verse 3. Patrong medical team and science women some Daniel. More and mammo ashisha dear and ya hona many dear, Masawo, Nessikashe, Anna and Tadishemu. A Korintofoɔ MCGI Awaurade Mo mam ahyehyɛdeɛ enya honam ani deɛ ever say nipa deɛ wɔn pɛ sɛ wɔhyehyɛ wɔn ho hyɛpɛ na nipa hu no ne adeɛ nkrɔfoɔ hu na deɛ yɛbɛhunu no ne wɔsiesie na deɛ obiara ntumi hu no ɛhyɛ tokurom baabi no efi nko a saa na nipa teɛ ɛwɔ mo sɛ nyɛ nipa nyina na te saa deɛ na so tɔda yɛwɔ nipa bi mu hɔ no ma saa na wɔn teɛ baabi a nipa hu no ɔmo mprapra ɔmo nsiesie hɔ deɛ nkrɔfoɔ bɛhunu nko na wɔn siesie ɛdeɛ na di ho adansie ɛdeɛ na di saa bi ho adansie ɛwɔ tagalo kasa bebuo bi yɛwɔ nsumunam bi apataa bi saa apataa no sɛ wɔhwɛ no a anisuo no hwɛ abɔ na hwɛ na abɔ ntene so a ne ho hyɛn na so ne mu de atakyɛ nko a yɛwɔ nsumunam bi afa ne sɛ car ohwɛ na wɔdeɛ no a ɛyɛ no anisuo no afe nanso wopae ne mu a atakyɛ nko a ayɛ sɛ ɛyɛ saa fish yi ne mu deɛ ɔhyerɛn ɔyɛ nomɛnomɛ nanso atakyɛ ɛna wodie ɛdeɛ na mɛpɛ sɛ mɛka yɛwɔ nipa bi no wɔ hɔ no ma wohwɛ wɔn ma anisuo deɛ wɔbɛfiri sɛ wɔyɛ papa wɔasiesie ne ho yie wɔasiesie ne ho sɛ buro nyadua wɔn de nsumadeɛ ne nhwenimu nkaa ne kɔmmuadeɛ ɛnampo deɛ binom abobɔbobɔ wɔn ma nyinaa so nsumadeɛ wɔn asiesie wɔn ho hyɛpɛɛ Nyankopɔn asɛm no sɛ na yɛn ɛwɔ Twerɛ Kronkron nyinaa mu bi mo ɛmma mo ahyehyɛdeɛ ɛnyɛ honam ani deɛ ɛyɛ twiwadeɛ sɛ ɛka sɛ mo ɛmma no ɛnyɛ honam ani deɛ a kyerɛ sɛ yɛ twiwadeɛ ɛsɛ ni ewu kyerɛ sɛ yɛ twiwadeɛ so bɛdi ewu ɛmɔ adwaman ɛyɛ twiwadeɛ so bɛbɔ adwaman ɛni adanse kurumu ɛyɛ twiwadeɛ so bɛdi atoro ɛmɔ koro no ɛyɛ twiwadeɛ so bɛbɔ koro no Nyankopɔn asɛm no sɛ mo emma mo ahyehyɛdeɛ ɛnyɛ honam ani deɛ mo ma no nyɛ honam ani deɛ mɛsawo ne sikahyɛ ana ntadehyɛ mu na mmom mɔma no nyɛ akoma mu nipa wahunta no ante Kristofoɔ deɛ ehia sɛ wɔn ɛhyɛ akoma mu nipa no ataadeɛ na ansa ne yɛbɛhyɛ akoma mu nipa no ntaadeɛ wɔ bɛhyɛ no yɛdi kan mɔma yɛnsua ataadeɛ ani nipa no bɛhyɛ ɔsɛ na mo ɛmma mo ahyehyɛdeɛ ɛnyɛ honam ani deɛ na mɔma no nyɛ akoma mu nipa wahunta honhom adwoɔ na ɛyɛ kom a ɛmporo na ne bɔyɛ den wɔ Nyankopɔn nyɛ mɛsawo ebinom mɔnkyerɛ wɔntiri nyɛ na ma wɔ mo abae deɛ yɛntiri nwene yɛ ne biara ɔmo yɛ ne nnoɔma bebree mea mahunu tene ne nsɛm a ɛwɔ mu ma mo tiri nwene no wɔmo de nku srɛ mu na ahyehyɛ na ayɛ kuha wobɛfiri sɛ anoma prɛbuo wobɛfiri sɛ yɛakɔdeɛ prɛbuo saa na ma binom tiri nwene teɛ menim sɛ ne mmerantewa ne maba wɔ no maba no ɔmo ni mu a ɔmo tiri no ma ne yɛ kuha na ɔmo de nnura gugu mu a na anwi no aseɛ no ayɛ kuha ɛnɛ yɛwɔ tiri style ahodoɔ a ne ma ne bɔ na sɛ ne tiri nwi no yɛ green a ɔpɛ ne bag yɛ green ne tiri nwi green ne bag ne yɛ blue a ne tiri nwi nso blue ɛnɛ no ne adeɛ amaya ne ɛnɛ yɛwɔ hair styles ahodoɔ bebree tiri nwi no wɔbɔ ne styles ne colors ahodoɔ bebree na nso ne anom Kristofoɔ ma wɔde siesie ho sɛ yɛyɛ twiwadeɛ wɔ Kristofoɔ mu ɛyɛ twiwadeɛ sɛ wɔde saa nsumadeɛ ne mɛsawoɔ ne nkawa yɛbɛsiesie ho ɛma binom bɛka sɛ mmara wei deɛ anapra mma bio ɔmaka sɛ ɛme deɛ yɛno so ne adeɛ ma n'agye ho sɛ mepenti metiri nwi na mehyɛ ne dae ɛdeɛ no na m'ani gye ho anuanom
nsɛm foforɔ mu moni mu hwehwɛmu abɔde mu nyansapɛ de suafoɔ de yaba esane nku ahodoɔ ne chemicals ahodoɔ ama no de srasra nti wɔn mo dodoɔ no anya no fom kokram yade anasa breast cancer na sɛ wo no wonya breast cancer yade bi anasa no fom kokram yade ne bia kɛsɛ wo de wo nkwa da hu mu ono ya baalos mesrɛ kama yɛ anya sa binum bakasa bia mehunahuna wo na hwehwɛmu a ɛfiri National Cancer Institute ɛda babɛto dwa sɛ yɛyi ɛma esi hɔ mu wɔ ha mo nkyekyɛmu aduonu awɔ yadeɛ bi te sɛ Hodgkin lymphoma yade yɛkum Jacqueline Kennedy Onassis esane ɛma nku ada ne de no de stress ne de mo de stress wɔ ntimu nti ada na babɛto dwa sɛ the breast cancer ebra and master Twerɛ Kronkron 1997 na die pare diamond edaba betu gata sa nkui ene inura hodwa ye bo ho dawuro ewo dwama so a ma de srasa na no na de yade ebra wo wode betu dwa 1986 carcinogenic ye hunu yade korankoi ewo ma no fuo mu de didi so na ye hydro oxidation and hydrogen peroxide sa nuro ni yade frafra nkunde ba dwa so a ma ne srasra adanse wo froso de ba betu dwa se cancer ahodoɔ nso yenye free hair dye ahodoɔ a ma de srasra won tirim a hairdressers for de srasra won yeni adanse a ɛdɛ de wo ma ne mmerema nyinamu ama wo mo blood na so mo sabo cancer yade no akosoro na hair dye yinsu a ama atumfoɔ de srasra won tirim ni nkwanwo wo de srasra bra wo no mo nyisa ne wo ma no ɛdɛn sunsuasoba ne bre nkwala no no kwa wo mu ne se fra bofa ne mofra se wotumi nya cancer ne bi na ye ne hwemu aba batu jasese hada ne yetumpa na se da wo de srasra wotirimu a ade hu brawa pomodene se wo Nyankopɔn ka biribi a wo benya so mfaso na ene okwan ya ma afo siesie won ho ye wontirenyi no wo kan da ya hodo omo de colors ahodoɔ esrasra wontirinwi hwehwɛmu a babatu dwane sɛ enye sɛ yeyi mapum si hɔ mu wɔ ha ɔmu ahanu 200 anase mu wɔ ha mo kyekyɛmu aduonu ɛwɔ cancer onu abalo so tirinwi no dae na na dabi ebinom mfa ho so wɔ bɛkyerɛkyerɛ saa ne ɔmai na so Nyankopɔn asafo ne mu de enne ma wo ho ma yina ye nkoso honhom fam ne honam fam nyina no Twerɛ Kronkron ɛkyerɛkyerɛ Nyankopɔn esi ma kwan sɛ ɛma wɔnom ɛnsiesie wɔnom sɛ ɛmfa paint empenti wɔntini Nyankopɔn mu sɛ brɛ bi bɛba ma ebe penti wodrinwe de chemicals ahodo wasrasra na nneɛma ahodo ayɛ wɔn wede ntama wɔn ma pomode ne krampo da hu mu muni mi sɛ osikani bi a wɔtena asase so a wɔyɛ wɔn mampagine Kennedy yere na Kennedy ewu yɛ no ɔkɔware wɔ pani Onassis ne din de Jacqueline Kennedy Onassis breast cancer ene kum no fo mu kokram yade ene kum refer sɛ ɔde spray ahodo gugu ne wede yɛ ani ntina me ka kyerɛ no yanom sɛ anuanom Sana mama mfa srasra chemicals ede srasra yentirim ne ya motuo mu no ene de ma birum de hohoro wanase no sana mewe na ye nuru a anya dupa omo de srasra wanase na ne ho ayehwe ne ho ayehwam ne ho ayefena de ba bia ayehwam o na so wudim se uku ho wo Nyankopɔn de wotene dan na wo Nyankopɔn tene Mase mo ma mo ahyehyɛde no enya honam ani de sɛ ɛba ya ho siesie mu a ene ɛma tumi ya no ma bebree sɛ de bɛyɛ wɔn ho bɛyɛ fe ebinom penti wontirenwi ebinom monkyere wontirenwi ɔmo de nuro srasra wontirenwi ebinom mpo de wɔyɛ no bɛyɛ abosome miɛnsa na wana wapose wontirinwi no emonkyere no
abosoma miɛnsa china ne wɔn tirinwi na asa yɛ tenten nti hia sɛ wɔsato montere monkyere wɔn de careless mfidie ne rolex ɛwɔ de chemicals ne nnuro ahodoɔ srasra wɔn tirinwi anuanom saa ne ma na wɔde yɛ wutire ase no ɛno no kɔ wutirim anuanom mama yɛnte biribi ase yɛne wodeɛ ɛyɛ adwuma mmienu wɔde pinawisan tayo ini sɛ ɛbɛyi efi afiri ne mu ɛsɛ yɛten fifiri a nipadua no ayi efi afiri ne mu na so wɔde yɛ no saa yɛ adwuma foforɔ so ɛnonom nneɛma kɔ ne mu na sɛ wode yɛnom nyinaa ɛsrasra already wɔde pɔsena wɔde yɛ no nonom srasra ɛbɛka wo nipadua mu ɛde yade abrɛ wo ɛno nti mama yɛhwɛ yɛn ho so yie wɔ nneɛma a yɛde srasra yɛn wɔde yɛ ani yɛn de ɔpɔmɔdenefoɔ bi ɛde bɛto dwa mama yɛn tie sɛ wontumi nni a ɛmfa nsra wɔde yɛ ani ɔdɔkotani Robert Young ɛka sɛ wontumi nni a ɛmfa nsra wɔde yɛ ani adentira yɛnkenkan na nnuro a ɛwɔ nku ahodoɔ a ɛde sra yɛn wɔde yɛ mu no ɛde awo mu haw ɛbrɛ ɛma bebree na ɛma dodoɔ no wɔn ahyɛ ase egu wɔn nsa wɔn ɛma ba abrɛ mu no ɛma wɔn haw na ɛmɛɛma no nso ɛma wɔn bɛɛma anaasɛ wɔn ho nsuo ano dwodwo ɛma wɔn ntumi ɛnwo ɛsan de cancer ɛbrɛ wɔn na yadewa ahodoɔ ne nneɛma ahodoɔ ɛwɔ saa nnuro yi mu no yɛde ba abɛto dwa sɛ ɛde dɛm ɛbrɛ nkɔlaa ɛma mmɔfra de di dɛm na FDA ɛde ba abɛto dwa sɛ yɛwɔ nnuro ne bi a wɔhyɛ wɔ baby body care product mu na ɛde cancer ɛbrɛ nipa yɛn ne hwehwɛ mɔmɔ kɔyɛ no wɔ baabi a yɛhwehwɛ mmoa ho anaasɛ laboratory animals na national technology DWUMADIE NTC ɛde ba abɛto dwa hunu sɛ on DWUMADIE mu no ɛhwehwɛ nipa wedeɛ a nnuro ahodoɔ a wɔn ɛsɛ yɛ diethanolamine yɛyɛ duro anaasɛ fatty acid a ɛwɔ saa nnuro yi mu anaasɛ nku yi mu a nipa sra ma wɔn kidney cancer na NTP ɛno sɛ sisi dua de ba abɛto dwa sɛ saa nnuro yi ɛsan de yadeɛ korankoro ɛbrɛ nipa ɛnuanom sɛ mo ho no yɛde wode yɛ no ɛnonom ɛnoma kɔ ne mu sɛ fifire te yɛ ne a ɛyi fifiri mu na sɛ fifire ante yɛ ne a adeɛ biara yɛ bɛsa na ɛbɛnonom ɛno nti ɛne yɛwɔ nnuro a yɛde sra ɛyɛ ɔpɛbrɛ yɛyɛ nisuo firi sɛ wɔdeɛ no ɛnonom kɔ ne mu na mɛpɛ sɛ mɛka nyinaa ne sɛ ɛnɛ nnuro ahodoɔ a yɛde sra so te sɛ deodorant anaasɛ show a yɛde fa yɛ moto mu yi yɛnom nyinaa yɛbɛsan no na ɛbɛwie akyire no ɛbɛkɔ akɔtaataa wɔ nipadua mu na ɛde yadeɛ korankoro abrɛ wo bɔne biara animu sɛ yɛbɛsua Nyankopɔn nsɛm nso Twerɛ Kronkron no sɛ manya a ɛyɛ wɔ Nyankopɔn akyiwadeɛ sɛ mmaa ɛbɛhyehyɛ wɔn ho ɛde noma pia hyehyɛ wɔn tirinwi ɛnkaka chemicals ahodoɔ wɔde srasra wɔde ɛsɛ wɔmotuo mu bɔn a ebinom frɛ no sɛ amotuo mu kankan saa deodorant yɛbɛyɛ agyae na di wo hu ni nanso sɛ ampa so wɔmotuo mu bɔn paa metum ofu sɛ momfa biribi papa bi ne dwuma ɛmfa hum na wapomodene yɛfrɛ ne alum yɛde yɛ powder no powder yɛde bɔ no kɔtɔ bi ne bɔ no alum no udware wia no de asra wa motuo mu na afɔ no benya ho bambɔ afiri alum ebinom bɔ ne powder de minim one sɛ boɔ deɛ na yɛ papa na wɔde sra wa motuo mu a nwontem na alum yi betumi nso ɛde asrasra yɛ nase na nyɛ hu na mɛpɛ sɛ mɛka nyinaa ne sɛ ɛnyɛ honhom fam
adeɛ nko na yɛka yɛ honhom fam nneɛma nso ɛwisa wo no yɛ adeɛ wobɛde na wasom wɔ Nyankopɔn enti sɛdeɛ bɛyɛ yɛbɛtumi asom wɔ Nyankopɔn ehia sɛ yɛhwɛ yɛ akɔmmɔden no so yie nneɛma ɛde srasra yɛn tiri nyim chemicals ahodoɔ no anasɛ nku ahodoɔ de susuasɔbɔne bɛbrɛ wɔ no gyae ɛmfa nsrasra mama yɛn kan ne bio 1 Peter 3:3 mama mo ahyehyɛdeɛ nyɛ honam ne deɛ masawa na sikahya na ntade hyɛ mu nje Kristofoɔ deɛ ɛyɛ akyiwadeɛ sɛ wɔnom ɛde ɛyɛ nkomadeɛ ne sika kɔkɔɔ ne dɛnkyɛmboɔ saa no mɛbɛsiesie wɔn ɛyɛ akyiwadeɛ wɔ Kristofoɔ mu montie saa no mɛnyina nuanom adenti ɛna wɔ Nyankopɔn asi ho kwan sɛ ɛni kwan sɛ ma hyɛ nsumadeɛ ne nkomadeɛ yɛwɔ atadeɛ bi wɔ hɔ no ma wɔ dɛnkyɛmboɔ anase sika kɔkɔɔ ɛna yɛde aduradura ho hwɛ Nyankopɔn asɛm no abrɛ nyinaa wɔ asekyerɛ mapa ɛnɛ dɛ sɛ wɔkɔhyehyɛ nsumadeɛ ne nkomadeɛ ne sika yi a ɔahwɛ wo nuru fie na mahoma me aberewa bi wɔ Kubaa na abra traffic ne kye na wɔte baasi na wɔte mpoma na no na nsumade hyehyɛ no sɛ tiedi akakraka nko a na traffic no kye no ɔkorɔfo bi bɛso na so teye na Tondo Manila ɔbaa bi hyɛ atadeɛ kuntan yɛbɔ no korɔ no ewia no abra korɔmfoɔ no hunu sɛ atadeɛ hyɛ ne boɔ yɛ den no yɛkum no abɛgye yɛn nkwa mpo afiri yɛn nsam wosiesie ho hyɛ pɛɛ sɛ ya na honhom fam no nsunsuasobɔ ne bɛda de bɛte sɛ ebinom asiesie ho hyɛ pɛɛ sɛ buro nya adua nsunsuasobɔ ne bɛda de ba mama yɛn kenkan Hosea 2:13 na mabɛtwe no ɛna a wodi ma Baalam no ho aso sɛ wɔhye aduhwa maa wɔn na wɔde ne hwene mu enkaa ne nwene keka ne ho na wodi na dɔfo wɔkyi na mede yɛ na werɛ firi me no Awurade asɛm ni mahunu esunsuansoɔ baako a sɛ wohyehyɛ nsumadeɛ ne saa no ma de siesie ho a ɛde ba ne sɛ ɔwerɛ bɛfiri wo Nyankopɔn wo nsumadeɛ ne nko a na wɔbɛkae sɛ wɔhyɛ a mahunu Catholic ne baabi a no yɛ ɔwɔ sika ɔba asafo ni mu ɔkɔ Catholic asafo asiesie ne ho hyɛ pɛɛ ɛbrɛ wo wura hyia dan ne mu no ɔde ahantan na wura mu ɛfiri sɛ ɔwɔ sika bebree bɛhwɛ na ahantan ne ahomasoɔ na ɔhyɛ sika kɔkɔɔ kawa na sɛ ɛkɔsie baabi a ne wɔyie pie ma nkurɔfoɔ ahwɛ ɛna sɛ wɔbɛhu ne ho kora no a na ne nsa na ɛhyɛ sika kɔkɔɔ kawa no na wɔde no mu gu ne ho wakɔ sɔre o da so nyɛ Nyankopɔn ti na ɔkɔ na mmom sɛ ne atada foforɔ a wapam ne kawa ɛhyɛ no de kɔ akɔkyerɛkyerɛ yeinom yɛ Nyankopɔn asɛm nyɛm na mɛkeka yɛ na wasiesie no wɔde ne nsumadeɛ asiesie ne ho ɔde ne nwene asiesie ne ho no wɔdi na dɔfo akyi na mɛdeɛ ne rere afiri me Awurade asɛm nie atɔda yɛn kyerɛ sɛ wohyɛ saa no mɛ de asiesie ho de ayɛ ahantan ɛno nti ahobrɛseɛ deɛ wohunu no wɔ nipa no mu ne moma ahantan mɔde mama yɛhwɛ ne yɛto Israel Isaiah nwoma timi ɛsa nkyɛmu 16 Isaiah 3:16 na Awurade ka sɛ
Yɛsane sɛ senior mama ya hantan na wɔtoto aba mokɔn deda wɔ n'ani akyi nante. Wɔde anamo ntiantia ne nam wɔ n'ase nkagyegye nti. Habang nagsisiyaon at nagpapakalapis ng kanilang mga paa. Kaya't mapaglalangibin ng Panginoon ang Awurade bɛma tirimukuro agu Sion mama mpampam. Na Awurade bɛyi wɔn adagya so. mga lihim na bahagi. Sa araw na yaon ay Ɛda no Awurade bɛyi afɛfɛdeɛ no. ng kanilang Nan ase nkaa, at ang mga ntomaban, asranefa, na may anyong kalahating buwan, ang mga hikaw at ang mga pulsera at ang mga lambong na pangmukha asomo nweneɛ anaasɛ nsumadeɛ, nkampo ne animkata ntentan, abotire, nanentamu ntweaban, abɔsoɔ, ohwam ntowa, mansere, at ang mga hiyas na pangilong mpantia, ang mga hwene nweneɛ, at ang mga sika tawa, mga panliit ntadeɛ nsakyerɛ ho, ntadeɛ yu emusuo, mga maliit na sika nkotokuo, mainam na kayong lido at ang mga nhwehwɛ, nrepa, mmotire ne nkataanimu. Na ɛbɛba sɛ ohwam anan mu na kankan besie, na ntampehoma asi abɔsoa anan mu, na ɛtipa asi mmɛsa anan mu, na yɛtoma asi atade anan mu, na nhwehwɛeɛ twa asi ahoɔfɛ anan mu. sa halip ng kagandahan. Nyo mga kapatid, nakita ng Diyos ang mga babae sa Israel, Anuanom sɛ mo ahunu, nagyayap Onyankopɔn ehunu Israel mama sɛ wɔn yɛ ahantan, na babae ng Sion. wɔn yɛ ahantan ne ahomaso nti wɔkaa sɛ ɛsiane sɛ Sion mama yɛ ahantan nti Mga matang nakairap, na wɔtoto aba mkɔn deda wɔ n'ani akyi, kendeng, na wɔde anamo ntiantia nantinti. ng mga paa. Kaya't papaglalangibin ng Panginoon ang baon ng kanilang ulo. Bakit? Na wɔne nam ma wɔn ase nkagyegye nti Awurade bɛma tirimukuro agu Sion mama mpampam adenkyerɛ. Na Awurade bɛyi wɔn adagya so. Kagayakan ng kanilang Ɛda no Awurade bɛyi afɛfɛdeɛ no. anak na Nan ase nkaa, ntomaban, asranefam hwɛ Sion mama no. Mpo doon ako nung araw sa channel wɔn ase mpo wɔn kaa. Double B. Wɔn de kyerɛ atototo wɔn nan ho. Paing nangangaral. Mekɔka asɛmpa wɔ DZB TV station mekohunu wɔ baa bi ɔyɛ ɔsɔfo baa o. Ɔsɔfo a wɔka nsɛmpa Para pakilala mo. na ɛyɛ chain ɛda ne nan ho, anklet ɛda ne nan ho ɔde kyerɛkyerɛ nkurɔfoɔ. Ɔde saa no ɛkyerɛ ma nkurɔfoɔ hunu sɛ ɔwɔ sika. Pahiyas na media luna o kalahati. Na mga hikaw, wɔn ɛwɔ asranefa mga lambong na ntoma ɛyɛ pangbo, kwintas na mmotire mansere malabukong-bukong pinikwintasan eh. At mga pamigkit, ɛne ɛnantemu ntweaba na abotire ne amuli, abɔsoɔ ohwam ntowa mansere. hiyas na pang-ilong. O talaga naman pati hanggang ngayon may pang-ilong eh. Kawa ehwene mu nweneɛ Yung mga yun. epo ɛnɛ ɔmo ahyehyɛ ɔmo hwene mu nyinaa nweneɛ ɛme haahan ɔkama na ɔmofa so podidi ɛnɛ ɔmo takyerɛma nyinaa ne abɔbɔ so ɛyɛ nsumadeɛ. Ano yan? Eh, Kristiyano ka ba niyan? Mohwɛ saa wɔ baa yi Lalagay mo yɛn ɛnyɛ dambɔ Yun ang ginawa ng mga babae. nti woyɛ okristoni ba ɛna wɔyɛ wo ho sei wode yeinom asiesie wo ho saa na Israelfoɔ ma no ɔmo siesie wɔn ho. Bango, ay Ɛna Nyankopɔn bufu yɛ sɛ ɔbɛtoa so akan a Onyankopɔn sɛ na ɛbɛba sɛ ohwam na mu na kankan besie. bulok ang Bɔdeɛ mo hwɛ organ. ɛnɛ mmaa dodoɔ no a Meron ka maaamoy ɔmo wɔ nyadewa bebree no ano wɔ wɔn mo ase. magandang amoy sa ibang mga babae. Dahil sa hindi Ɔmo wɔ sumunod sa Diyos. Kung gusto niyong nka ɛwɔ wɔn ase ay malulung. na esiane bu a wɔn mu wɔ Nyankopɔn nti Sinasabing sumpa na sɛ wɔpɛ sɛ wonya apɔmudene a na mainam na wɔmpɛ sɛ Nyankopɔn no me bɛba wo so a sa halip na ayos na buhok. sɛne sɛ nka Kalbuhan. Eh kung gusto ɛfisɛ kankan magandang
ebesi ohwamanan mu Sumunod tayo sa Diyos. disa wo pa apɔmɔden mapa mama yentie wɔ Nyankopɔn Ang ating katawan sa dami ng hiyas, enni kwan sɛ yesiesie yɛn ho sɛ buro nyadua lalo. na yɛhyehyɛ nsumadeɛ bebree yɛde aba bɛhoahoa yɛn ho Pinagbawal po ng Diyos yan. ɛma bɛyɛ ahomasodeɛ ɛno nti apam foforɔ ne mu no ɛyɛ Nyankopɔn akyiwadeɛ Pakinggan nyo sa mpo penti ahodoɔ mo de srasra mo wediɛ ani nyinaa ɛwɔ Nyankopɔn akyiwadeɛ ɔma yɛn kenkan Jeremia 4:30 na wo nso wo a wasɛe wɔ yi worekyerɛ sɛn ni na wofura tam kɔkɔɔ na wode sika hyehyɛdeɛ hyehyɛ wo ho na wode adibire keka w'ani yi ɔkwa ara kwa na wɔhyehyɛ wo ho fɛfɛɛfɛ adɔfo apo wɔrepɛ wo akum sikapan nila ang iyong buhay. Ayon. Pagka ikaw ay napapahamak, anong gagawin mo? Manamit ka man ng mainam na damit. na abra Gumayak wo ba bɛwuo dɛn na wobɛyɛ ng ginto. wo a wode Palakihin wofura tam kɔkɔɔ na wode sika hyehyɛdeɛ hyehyɛ wo ho tupag ng wode sika kɔkɔɔ hyehyɛ wo ho na wode adibire anaasɛ paint apenti w'anim yi kilay niya. ɔkwa ara kwa na wɔhyehyɛ wo ho fɛfɛɛfɛ Jeremia 4:30 na mmaa bi wɔ hɔnom a yɛni akyi nwene yawere wɔnom asesa no nti waa de hwɛ n'anim ɛfɛ wankasɛ mu bu ho atɛn Hindi mo liligawan yan eh. na sɛ wɔyɛ ɔbarima na w'adwene mu da hɔ paa na w'adwene yɛ adwuma a ɔnkɔ nkɔfa wɔ ba wɔte saa adeta ne makeup ne nkɔ atumi ma wodi hia n'anim penti nko atumi ma wodi hia na wohwɛ wɔ bi nso anim a wɔ Nyankopɔn ama w'ani akyi nwini wɔde ato w'ani akyi Nung hukay ng mata at saka nung noo. Nandun talaga ang kilay. Naku po, ang Wade. ay inalis doon. w'ani akyi nwini ato w'ani akyi baabi a dompeni wɔ no hɔ na yɛde w'ani akyi nwini ato Bigay mo na so mmaa binom aworɛ wɔ ɔmo deɛ no te sɛ nea woka kyerɛ wɔ Nyankopɔn sɛ wɔ Nyankopɔn ani akyi nwini a wɔbɔ ma me ne me deɛ mempɛ nti waworɛ ne nyinaa to agu owia no apa bagayaa bi ato ne moma so wohwɛ n'anim asɛsebɔ o yan ba, palagay nyo matindi. wohwɛ wɔ baa wei Nalalagyan mo nti wahwɛ a yung mata mo. wohwɛ sɛ n'adwene yɛ adwuma At kung ano-anong mga na wapenti w'anim violet wohwɛ n'anim asɛkyerɛ bene na aka no sana iwasan nyo mga kapatid. ɛne nnɔmabɔne bebree no ana yɛ a wɔn mo yɛ O kaya, na sɛsɛ yɛ wahu na ɛwɔ nuaba a anuanom maa mo nyaayɛ sinasabi ko lang yun sa mɛmɛgu mo anim ase anaa mɛmɛto nhyɛ mo suo lalagay mo sa buhok mo, sa mukha mo. deɛ wɔtwerɛ kronkron no mu na mɛka akyerɛ mo wɔ Nyankopɔn ɛmpɛ sɛ yɛde saa no mɛbɛsrasra yɛn tirim anaasɛ yɛde bɛsrasra yɛn Nyankopɔn mpɛ ne saa yɛwɔ Nyankopɔn pɛ no yɛ natural Ng Roma 20. Ngunit ma w'ani nsɔ nea wowɔ sino kang bɛma yɛn kenkan Diyos? Sasabihin baga, Romans 9:20 ɛneɛ onipa hwan ne wo a wotuatua wɔ Nyankopɔn asɛm ano anwene ɛbɛse wɔ nwomfoɔ saa de nti na woyɛɛ me sɛe papalyok upang kukuo nwomfoɔ yi ne dɔte so tumi sɛ wɔde dɔteto akɔ no ara nwene kukuo baako ma no yɛ fɛ na ɔnwene foforɔ nso a ɛnyɛ fɛ Panginoon sa magitan ni Pablo. O wɔ Nyankopɔn ɛna ɛnam Paul so ɛrekasa wɔ ha yi sasabihin ba nung ɔsɛ ɛneɛ onipa hwan ne wo a wotuatua Nyankopɔn asɛm ano ba't mo ko ginawang ganito? anwene ɛbɛse wɔ nwomfoɔ saa de nti na woyɛɛ me sɛe Parang yung po ɛneɛ onipa hwan ne wo a wotuatua Nyankopɔn asɛm ano mama yɛ nwinwii nung hugis nung magpapalayok, yun ang Na. inuulit niya sa ɛne kwan sɛ ganun. yɛkasa tia sɛnea wɔ Nyankopɔn nwene yɛte sɛ kukuo nwomfoɔ dɔte no tumi nka nkyerɛ kukuo nwomfoɔ sɛ ade nti na wɔnwene me sɛ wotumi mpo wɔ Nyankopɔn na sɛ w'ani akyi nwii no Kasi may mga wɔ Nyankopɔn na abɔ ato hɔ adɛn na woworɛ na woapae akɔkɔto wo moma so wɔ ebinom adwerɛ wɔ n'ani akyi nwii kulay ng pisngi, artificial na. Yung foforɔ mata, artificial na. ɛnyɛ papa adane artificial n'ano mpo a waka no mpo n'ano kala no yɛ different n'afono kala ɛyɛ different ɛyɛ artificial n'ani akyi nwii kala artificial yɛnyɛ wɔ Nyankopɔn ne pɛ ma yɛn Kaya bawal wɔ Nyankopɔn ne pɛ sa kung ano ɛwɔ hɔ ne sɛ yɛbɛsusu nya sɛdeɛ
yɛde obuo bɛma sɛ ne Onyankopɔn ɛbɔɔ yɛn ɛno nti ɛyɛ Onyankopɔn akyiwadeɛ sɛ mmaa ɛbɛsiesie wɔn ho sie sɛ Onyankopɔn dome Israel mama ɛberɛ wɔnom yɛ ahantan ɛsane nneɛma ne nkɔmmɔde wɔn de siesie wɔn ho nti ɔkwan mofa so ɛhyehyɛ wɔn ho nti Onyankopɔn dome wɔn Korintofoɔ no deɛ Peter ɛka no wɔ 1 Peter 3 verse 3 mo emma mo ahyehyɛdeɛ enya honam ani deɛ masawo ne sikahye anantadehyɛ mu ɛyɛ Onyankopɔn akyiwadeɛ nanso ɔsɛ deɛ ɔsɛ yɛhyɛ nie ɔsɛ na mama no nya akoma mu nipa a wahunta no honhom adwo na ɛyɛ kom ade a ɛmproma no na ne boɔ yɛ den Nyankopɔn anim akoma mu nipa wahunta no ɛwɔ hia deɛ sɛ yɛbɛhyɛ atade a ɛsɛ atade a ɛsɛ a ɛmpro no yɛde baade honhom adwo na ɛyɛ kom ade a wɔbɛhyɛ akoma mu nipa no ɛyɛ honhom adwo na ɛyɛ kom na yɛn yɛ atade a ɛmpro ɛdeɛ ya Nyankopɔn asɛm yɛbɛhyɛ akoma mu nipa no honhom fa mu atade no ne ade a yɛbɛhyɛ Psalms 119 verse 11 nnwomati wɔ ha du nkronkyɛmu du baako de wo nsɛm makora makoma mu na maanya wo ho bɔne bi mede wo nsɛm asie makoma mu Nyankopɔn asɛm de yɛde bɛhyɛ yɛ honhom fa mu nipa no yɛbɛhyɛ no atade a ɛyɛ atade a ɛmpro ne yɛbɛhyɛ honhom fa mu nipa no Nyankopɔn asɛm ne yɛ honhom John 6:63 na honhom ne de yɛma nkwa ahonam de yɛnyɛ hwee ɛnsɛm a maka akyerɛ mo ne yɛ honhom ne nkwa ɛnsɛm a maka akyerɛ mo ne yɛ honhom ne nkwa sɛnea Kristo sie ɛronti honhom a yɛbɛhyɛ yɛ nakoma no ɛyɛ Nyankopɔn asɛm Petro ɛka no wɔ 1 Peter 3 verse 4 atana akoma mu nipa ahunta no yɛbɛhyɛ no atade a ɛmpro ɛde baade honhom adwo na ɛyɛ kom Nyankopɔn asɛm no wode bɛhyɛ wakoma na wode asiesie wakoma akoma mu nipa no honhom a ɛyɛ Nyankopɔn asɛm no yɛde hyɛ no ano na ma ne boɔ yɛ dene wɔ Nyankopɔn anim anuanom ɛnyɛ Petro nko ɛna wɔ saa nkyerɛkyerɛ yi ɔtɛne Paul ɔsomafoɔ Paul so kyerɛ adekorɔ no ara yɛkenkan 1 Timothy 2 verse 9 saa ara nso na ma ɛnhyɛ ntade ɛsɛ ɛmfa ne ewu adeɛ ne adwenemoteɛ ɛnkeka wɔn ho ɛnyɛ mɛsawo anaa sika anaa hwenepa anantade a wɔbɔ mu mohuni ɔsɛ saa ara nso na sɛ ɛkasa saa ara nso na yɛnom nyinaa yɛ adekoro ɛwɔ sɛ yɛ adekoro ɔsɛ saa ara nso na ɛma ɛnhyɛ ntade ɛsɛ yɛn kyerɛ sɛ asɛm a adi kan no ne wɔdi kan kaeɛ no ɛfa ntade a yɛbɛhyɛ yɛyɛ ntade a ɛma bɛhyɛ saa ara nso na ɛma ɛnhyɛ ntade a ɛsɛ sɛ kata saa ara nso na ma hyɛ ntade a ɛsɛ kyerɛ di nkan ɛhyɛ ase afiri mmarima ne so nti ntade a wɔsɛ ma hyɛ no ɛyɛ atade a ɛsɛ no mmarima nso bɛhyɛ ntade a ɛsɛ saa ara ɛyɛde baade ɛnyɛ mɛsawo anaa sika anaa hwenepa anaa ntade a wɔbom ne mmom deɛ sɛ ɛma wɔyi wɔ nyamesom kyerɛ mu na mmom nnwuma pa sɛ ɛma wɔyi wɔ nyamesom kyerɛ mu sɛdeɛ ɛma ɛwɔ sɛ wɔn hyɛ ntade a ɛsɛ no na wɔmfa ne ewu adeɛ ne adwenemoteɛ nkeka wɔn ho no ɛdeɛ ne atade a ɛsɛ na ɛnyɛ mɛsawo anaasɛ ntade a wɔbu wɔ mu ma ɔbaa atadeɛ no sɛ ne nnwuma pa ɛna ɛsɛ mmaa ɛrenti
Ɛmaa ne mmarima ntade nyinaa yɛ ade koro. Hindi damit na masagwa. Adeɛ a Onyankopɔn pɛ yɛ atade a ɛsɛ. Ɛnyɛ atade a ɛnsɛ. Ɛnyɛ atade a ɛyɛ adwaman ntadeɛ. Ɛnyɛ atade a wobɛhyɛ bɛworɔ wo nipadua kyerɛ. Maslaw na damit. Ɛfiri sɛ atade a ɛnsɛ yɛ Onyankopɔn n'akyiwadeɛ. Timan at mahinahon. Ɛwɔ sɛ ɛyɛ atade a ɛsɛ. Na wode ani ewu adeɛ ne adwenemote asiesie wo ho. Yɛkasa atade a ɛsɛ a ɛkyerɛ deɛ yɛkasa atade a ɛsɛ a wɔmma worɔworɔ no foɔ nkyerɛ. Kasi pinanggagalingan ng kasalanan ng tao yan eh. Imbis na tuloy yung Ɛfiri sɛ ɛyɛ bɔne wɔ nipa mu. lalaki, pinakita mo ba naman yung Na ase ne sɛ mo? Siyempre, ɛyɛ wowɔ nipa no kɔ akɔdwene barima ne nwene bɔne wɔaworɔ no foɔ fa akyerɛ no. Wohwɛ atenka bɛɛ na obenya. Wɔmmienu pɛ ng mga babae nananampal eh. ɛnam wɔ baase mu trɔtrɔ mu. Yung isang lalaki. Yɛwɔ Mo yan. Sabi gano'n. ɛmaa binom wɔ hɔ nom ɔkasa dɛ na wohwɛ me saa ɛna wohwɛ me saa. Sa may divisoria, ganun eh. Nanampal yung babae. Ba't Ɛba na meda so wɔ Philippines wɔ Divisoria no. display? Ɔbaa bi bɔ bɛrima bi so trɔ saa dɛ na wohwɛ me saa ɛna bɛrima no nso bisa sɛ na adɛn nti na wɔn nso wɔde akyerɛkyerɛ. Wahyɛ sekɛɛte tietie bi ɛna ɔkɔforo trɔtrɔ ɛna wɔn mo te ɛhwɛ wɔn mo ho anim. Na sɛ ɛyɛ trɔtrɔ no pem mmɔnkyimɔ nka na wɔbaa no ho yerɛyerɛ no ohun ne wɔnyɛ bɛrima no kɔhwɛ na ha mu pɛ na ne bu afu. Ada na wo bu afuo. Ɛna adɛn nti na wohyɛ sekɛɛte tietie te sei. Ɛfiri sɛ wohyɛ sekɛɛte ntiatia na wokoto a ɛdɛn ɛbɛyi wo tuo gu ho. Merong ganun eh. Nipa bɛhunu biribiara. Diyos yun sa babaeng Kristiyana. Saa na ebinom teɛ ɛyɛ Nyankopɔn akyiwade wɔ Kristofoɔ maa mu. Mahinahon, hindi kagaya nung ibinaba. Na Siya. Istela. ɛmaa nhyɛ ntade ɛsɛ ɛmfa ne ewu adeɛ keka wɔn ho. Ɛsɛ deɛ ɛyɛ wɔn de to nnwom bi sɛ Divina Valencia Stella Suarez wɔanom ɛbɛyi sini wɔn de wɔn wedeɛ ba abɛgyegye nipa. Divina Valencia Stella Suarez wɔn bɛyi sini adada nipa o Fernando Paul wɔn kɔ ɔko mu sɛ ne obi ɔkita tuo. Tete no anya mmaa nyinaa na ɛyɛ worɔworɔ wɔn ho. Sa mga iglesia naman, wala naman silang pakialam. Na Okay lang sa kanila. Ang sabi pa nga nung iba eh. ɛnsɔre foforɔ no wɔn mfa ho wɔn deɛ ɛyɛ wɔn asɛm ɛmfa wɔn ho. Tumitingnan ng Diyos sa lahat. Mente sɛ wɔn ma kyɛ asɔrefoɔ no ɛka sɛ Onyankopɔn ɛnhwɛ nisuo. Onyankopɔn hwɛ nea wɔyɛ mu. Ang tinitingnan ng Diyos yung loob. Eh, tao. Nti bi ana nea wɔka na yɛ nokorɛ. Kita ba yung loob? Onyankopɔn ɛnhwɛ nea wɔakoma mu. Onyankopɔn ɛnhwɛ nisuo. Ɔhwɛ akoma mu. Na nipa mmarima yɛhwɛ deɛ yɛhwɛ nisuo. Ana yɛhwɛ nisuo. Nti wɔahyɛ atade abasa yi wɔbɛma wɔn yɔnko nipa yɛ bɔne. Wɔnyɛ na ahwɛ sɛ ɔbɛto mo na kɔkɔkɔtɔ mo amena mo ma yɛn kenkan Matthew 5:28. Na me de mɛsɛ mo sɛ obiara wɔhwɛ wɔbaa na ne kɔn dɔ no no na wɔfa no n'akoma mu dada. Ni Kristo, hindi mo pa dinadala sa hotel yung babae. Kristo mmerɛ mu no wonya mfa wɔbaa no nkɔ hotel bi amu. Wɔne ne kora nya naae. Na so no wayɛ bɔne dada ɔse. Na me de mɛsɛ mo sɛ yeinom yɛ Nyankopɔn ne nsɛm. Awurade Yesu Kristo kaa sɛ na obiara ɔbɛhwɛ wɔbaa na ne kɔn wadɔ no no na wɔfa no n'akoma mu dada. Tinitignan mo pa lang at hinahangad mo pa lang eh. Ini-imagine mo pa lang nagkakasala ka na eh. Na Kaya ngayon, merong mga hwɛ nko na wɔrehwɛ o. Wɔredwene ho kɛkɛ. Na so wahyɛ ase ɛyɛ bɔne. Na so nansan deɛ yɛwɔ nipa binom wɔ hɔ nom a wɔnom Petro ka no ho wɔn ho asɛm 2 Peter 2:14. Ɔwɔ ani aware sɛ yɛ ahyɛ no mama a ɛrengo wɔ bɔne ho da. Wɔdaadaa akra wɔ n'ase nya ntumi yɛ wɔwɔ akoma bɛyɛ ne berɛ mu wɔyɛ nnɔme mma. Anuanom hunu yɛ wɔwɔ ani a aware sɛ yɛ ayɛ no mama. Wɔn nyae o. Ɛnyae wɔ bɔne ho da. Mama yɛn kenkan yɛ wɔ sɛboa no kasa mu. Wɔwɔ ani a wɔresɛ yɛ ahyɛ no mama a ɛrengo wɔ bɔne ho da.
Wadada kra wanase nyantimiye. Wawakoma bɛyɛ ne berɛ mu. Wɔyɛ nnome mma. Sɛ mo ahunu. Apampanga ne kasa mu na se. Wawani a wɔresɛ yɛyɛ no mama ɛrengo wɔ bɔne ho da. Wadada kra wanase nyantimiye. Wawakoma bɛyɛ ne berɛ mu. Wɔyɛ nnome mma. Elokano kasa mu na se wawani a wɔresɛ yɛyɛ no mama ɛrengo wɔ bɔne ho da. Na wadata kra wanase nyantimiye. Wawakoma bɛyɛ ne berɛ mu. Wɔyɛ nnome mma. Wɔyɛ nnome mma. Ɛnuanom sɛ mo ahunu. Ɛwɔ nipa binom wɔ hɔnom a awaresɛ yɛ ni nko a na kuta wɔn. Awaresɛ yɛ so wɔn aniwa mu ma adentura. Ɛfiri sɛ da bia na ma no worɔworɔ yɛ no ho. Na ɔkɔ asɔre o na so atade ɛhyɛ no ne nofoɔ nyinaa gu abɔntene na mmarima nhwɛ. Wode sanka kodwo besi akwa na bɛhwɛ anka nyɛ hu. Ɛbɔ mmarima ogyina wɔ nan so na bɛhwɛ obɛnya akɔnɔ bɔne. Na sɛ oyi wɔ furu ma so kyerɛ. Ɛyɛ nipa bɛtɛ mmarima bi no bi so ɔbɔ kasa hwɛ ɔsɛdeɛ baade. Oh, biribia ni wa aka o. Bahunu biribia. Biribia nka. Wahoro biribia kyerɛ ɛyɛ tuwade wɔ Kristofoɔ mu. Ase saran so na ɛma ɛhyɛ ntaade a ɛsɛ. Ɛmfa ani ewu adeɛ ne adwenemoteɛ ɛnkeka wɔn ho ɛnyɛ mɛsawɔ. Ana sika ananwe ne pa na ntaade a wobom sɛ de wɔn tene Petro kaeɛ no na mmom enyuma pa sɛ mma woyi wo nyamesom kyerɛ mu. Yɛn ɛwɔ Twerɛ Kronkron mu ana anim watwa no Twerɛ Kronkron biara mu na ade nti na wɔn nkyerɛkyerɛ ɛfiri sɛ wɔn pa asafomma bebree so wɔn kyerɛkyerɛ saa no ma nyinaa pɛpɛɛpɛ a ebinom mma asɔre ne bio. Ɛbɛyɛ tene ama wɔn. Ɛno nti sɛ wɔsɛe mpo kra no a mpo ɔbaa wokɔ nsɛm gye ma wɔsɔfoɔ no wɔnwene ho nti wɔnka nkyerɛw. Yɛbɛka kyerɛ sɛ wɔ Nyankopɔn de wɔhwɛ atade ɛhyɛw. Ɛnyɛ na wɔ Nyankopɔn hwɛ. Ɛbi ana deɛ wɔka no yɛ nokorɛ. Nyankopɔn hwɛ atade. Na hwan na hwɛ atade? Hwan na hwɛ anisuo? Ɛyɛ nipa wama mmarima yɛ bɔne. Ɛsane ne yɛhyɛ wɔn nti. Ama mmarima ko adɔ bɔne na wɔn nkwa da hu mu firi sɛ dodoɔ no a yɛtoto wɔn mɔnaa no yɛ mmaa wɔhyɛ ntaade ɛnse. Ɛmaa wɔnom ɛnhwɛ wɔn ho so yɛ wɔn ntaade hyɛ mu no aworɔworɔ wɔn ho. Ɔmmienu nyinaa. Ɔmo hyehyɛ ntaade a nyɛ gu na se nyina wobɛgu no. Deɛ mɛka no yɛ Nyankopɔn asɛm. Mmemmɔ metirim nkae. Beni adwene bi afa ne yɛkɔ so wɔ wiase ho. Deɛ mehunu no yɛ Nyankopɔn asɛm. Ɛno ne ade a mede yɛ adwuma anuanom. Ɛnyɛ sɛ wɔbaa. Watade a wɔbɛhyɛ no wɔnhyɛ ntaade papa. Anaasɛ wɔbɛhyɛ ntaade a ɛnse. Anuanom yɛn de nsunsuanso bɔne berɛ nipa. Ɛno nti Nyankopɔn asafo ne mu. Bahra bɛka sɛ wanya mma bio. Ɛwɔ ka sɛ ha deɛ mbra na no adine dodo. Me deɛ mentumi ni suo me nua. Ɛwɔ sɛ me deɛ trouser na mepɛ hye. Trouser wo betumi ahwɛ wo nua ba lu hyɛ trouser. Da so nya trouser. Ayi wo mpokua nyinaa gu hɔ na kyekyere wo pampem. Me hu no ba bia wo hyɛ trouser. Ohwɛ na ba firi sɛ afunumu pɔnkɔ. Afunumu pɔnkɔ wedeye. Deɛ hyɛ na kyekyere no pampem ayi ne mpokua nyinaa kyerɛ. Ɛwɔ nua ba lu. Ɔno so hyɛ trouser. Nanso nya atade a ɛnse wohwɛ a nya atade a ɛnse ɛyɛ atade a ɛsɛ wei wohwɛ a ɔkɔn kora no adwaman bia
mahunu Nyankopɔn asɛm no deɛ nka ni hawo ɔhaw no wɔ nipa mu Twerɛ Kronkron no sɛ sahara nso na man hyɛ ntade ɛsɛ da wɔhe na yɛ atade ɛsɛ a ɛwɔ sɛ ɛma ɛhyɛ yi ɛma ntade ɛyɛ ntade ɛsɛ a wɔn bɛhyɛ sahara na ɛwɔ sɛ mmarima nso hyɛ ntade ɛsɛ ɛdeɛ baade ɛnyɛ mmɛsawɔ nti mmarima nso mo mmɛsawɔ ɛnyɛ hweneɛ mmarima nhyɛ ɛnyɛ sika mmarima nso nhyɛ bi na wɔn deɛ sɛ mmaa a wɔyi wɔ nyamesom kyerɛ mu asomadeɛ kora bɛtumi de wo nkwa ato wɔ ho mu sɛdeɛ yɛ ebinom ka no ebinom ka sa ahwɛ kora ɛbɛbɔ wo korɔ no ɛnyɛ mmɛsawɔ ɛnyɛ sika ɛnyɛ hweneɛ ɛnyɛ ntaadeɛ a wɔbuo mu ɛne yɛbɛhyɛ ntaadeɛ sɛ ɛnyɛ mmɛsawɔ na sɛ wohyɛ ataadeɛ bi sɛ kɔ divisoria na sɛ mandela sɛ kiapoa siesie wo ho wɔn nkwa ɛda ɛho mu nti ɛyɛ sɛ wobɛsiesie ho simple ɛwɛ sɛdeɛ Onyankopɔn bɔɔ wo no ɛfɛ asɛ wosiesie ho hyɛ pɛɛ ma ne boro so ɛsɛ ɛwɔ ho ɔfɛ yɛde deɛ mpanifoɔ no anatetefoɔ no ka tetete wosiesie ho hyɛ pɛɛ ma ne boro so ɛsɛ ɛwɔ ho ɔfɛ te sɛ ɛyɛ Mara Clara siniyifoɔ a ɛwɔ n'abrɛ so mohwɛ yɛn siniyifoɔ mmaa a wɔtete no ɔmo nte sɛ nna mmaaya no wɔn aba no ɔmo yɛ siniyifoɔ nanso na wɔn hyɛ ntaadeɛ a ne die wɔ mu wɔn hyɛ ne yɛfrɛ no sɛ ɛyɛ ataadeɛ ɛsɛ ɛnte sɛ binom nkama yɛ sɛ wɔn mo nhyɛ hwee 2 pieces ntaadeɛ na ɛhyɛ wɔn da biara ne ɛhyɛ backless ntaadeɛ wɔn ahyehyɛ sleeveless ɛnɛ mpo de wɔn ahyehyɛ ntaadeɛ a ɛni nsa ebi mpo de yɛ naked waba da birijo wɔn aworɔworɔ biribi wɔn ayi ne nyinaa ato atwene wɔn ayi sleeveless backless topless ɛnɛ mpo deɛ wɔn nhyɛ hwee saa na wɔn siesie wɔn ho Onyankopɔn kyiri sɛ wɔwɔ Onyankopɔn ne kyerɛkyerɛ wɔ ha yi a Onyankopɔn kyiri yɛbɛhyɛ ntaadeɛ sɛ akoma mu nipa ne bɛhyɛ n'ataadeɛ sɛ yɛbɛhyɛ ne Nyankopɔn kyerɛkyerɛ na menya ma de sɛ mɛto ahyɛ mo so yɛn wɔ Twerɛ Kronkron sɛ wɔn mu kora wɔkan kora na yɛn na wobɛhunu sɛ wɔn asɔfoɔ no amfa nsie mu a anka mobɛhunu akan munim ne yɛdi mu munim ne yɛyɛ papa mɔda mɔma yɛhwɛ yɛ nuanom ma a wɔn asafo ne mu yɛabɔ wɔn ho ban kora afiri amanneɛ mu ehu mu wɔn atoɔ mu yɛabɔ wɔn ho ban afiri akorɔmfoɔ nsɛm yɛwɔ nua baa bi ɔyɛ ɔlɔyɛ ni a wɔka ase brother Eli yɛbɛ na menya mɛyɛ wɔ nua ɛwɔ asafo yi mu no sɛ mɛkɔ asɛmniabea a na mahyehyɛ me ho hyɛ pɛɛ na deɛ mesiesie me ho simple meyɛ mu kora nhyɛ me bio ɛfiri sɛ wohwɛ me kora wonya hwewia ɛno nti wɔnyɛ na so mu bie koraa sɛnɛ sanka bɛma na ɛyɛ ɔbɛhyehyɛ nkomadeɛ ne nsumadeɛ na ɛde ho abrɛ no wɔ no ɛde ho bɛbrɛ wo akorɔmfoɔ ne adwotwafoɔ sɛde mehu no kuba wɔ no amame aberewa bi a yɛtwɛn n'asomadeɛ firi n'asom mu tueeɛ mogya tu etu no na mɛka sɛ na ɔba aberewa nte sɛ wo ho yɛ wo dɛsɛ yi ɛwɔ mmaa bi mu wɔn ma saa na wɔn te wɔn abɔba mmerɛwa so wɔn ho yɛ wɔn dɛsɛ ne biribia ɛnte sɛ wɔyɛ aberante anaasɛ ababaawa sɛ wɔyɛ okristoni ba nko ade a siesie ho simple te sɛ nea onua aba loose ɛhyɛ no wɔ no ɔbaa biara nyam de ne bɛkyɛ gye onua aba loose deɛ na ɛhyɛ wo ma yɛhwɛ yɛn wohwɛ ayɛ ataadeɛ nsa anaa dabi ɛyɛ ataadeɛ sɛ Onyankopɔn ɛnhyɛ yɛn ɛnte sɛ nsɔre foforɔ no Nyankopɔn nhyɛ sɛ yɛn kata baabi a na nka yɛ nima nko a Nyankopɔn mmara nsɛmbisa ɛni wɔ mmara nsɛm no sɛ yɛhyɛ ntaadeɛ sɛ mfa ne ewu adeɛ ne adwumatie nsiesie wo nyɛ sɛ wobɛkata akata w'ani nyinaa ɔhyɛ wobɛde wo na wɔn akata wɔn baabi a wɔn ani nko a na wɔhunu deɛ Nyankopɔn aka na yɛde bɛyɛ adwuma
Tete nyinaa. Nyankopɔn no Nyankopɔn si ɛma ho kwan sɛ ɛma wɔn no hyɛ ntaadeɛ te saa. Israel man mu no ntaadeɛ ɛnsɛ ɛyɛ akyiwadeɛ. Deuteronomy 22 verse 5. Ɔbaa ɛnhwɛ wɔ barima adeɛ. Wɔ barima nso mfira wɔ ɔbaa ntoma. Ɛfiri sɛ wɔn a wɔyɛ yɛn nyinaa yɛ Awurade wo Nyankopɔn akyiwadeɛ. Tete maa no na ɛyɛ akyiwadeɛ sɛ wɔn bɛhyɛ mmarima ntaadeɛ. Ɛna ɛyɛ akyiwadeɛ sɛ mmarima nso bɛhyɛ mmaa ntaadeɛ. Ɛyɛ ɛtene sɛ ɔyɛ ɔbarima na sɛ ɔbɛkɔ akɔhyɛ mmaa ntaadeɛ a ɔbɛyɛ dɛn no wadwen so. Ɛhɛn na ɔbɛwura akɔdwen so ɔyɛ ɔbarima nso hyɛ skirt. Ɔbɛyɛ dɛn no wadwen so. Na ataadeɛ sɛ mmarima yɛ mmarima ntaadeɛ, mmaa ntaadeɛ yɛ mmaa ntaadeɛ. Na so ɔyɛ ɔbaa wakɔ akɔhyɛ jeans baree. Wahyɛ trouser baree. Na ultimi mponyo nso wahyɛ ataadeɛ baree akyekyere wɔ pampo bɛde no wadwen nso. Berɛ so mo ɔba ntumi nyina hɔ nwen nso ɔbɛyɛ bi abɛfɔ. Na ɔbarima de wɔntumi nyina hɔ awo barima ntumi nkoto hɔ nwen nso ho bɛfɔ. Enti yɛwɔ ntaade bi wɔ hɔ no ma mmarima bɛhyɛ na yɛwɔ ntaade bi wɔ amaa bɛhyɛ. Yɛn mmere mu no yɛwɔ ntaade bi wɔ hɔ no ma yɛnhyia no kwan. Ɔbaa bɛtumi ahyɛ trouser. Nanso nyɛ trouser bɛkyekyere wɔ baree. Ɔbɛhyɛ trouser sɛ ɛnyɛ deɛ ɛnsɛ Twerɛ Kronkron sɛ hyɛ ntaade a ɛsɛ ɛmfa ani ewu adeɛ ne adwenemoteɛ yɛnsiesie ne ho. Ntaade a ɛsɛ ɛna ɛwɔ sɛ de siesie yɛn ho. Greek asɛm a wɔde di dwuma sɛ manhyɛ ntaade a ɛsɛ mfa ani ewu adeɛ nsiesie wɔn ho no. Na as Greek asɛm no yɛ ani ewu adeɛ adwenemoteɛ. So wɔmfa ani ewu adeɛ nsiesie wɔn ho ahobrɛasɛm fɛreɛ anidiem ɔmo nsiesie wɔn ho ɛmfa wɔ buo ne anidie ma wɔn ho. Nti yɛka sɛ wɔba hyɛ ntaadeɛ sɛ mfa ani ewu adeɛ nsiesie ne ho a kyerɛ sɛ wɔmfa anidie nsiesie no wɔnhyɛ ntaade a ɛnse. Wɔba siesie ho wɔ buo kwan so. Hyɛ ataade a ɛsɛ. Monhwɛ wɔba ahema Elizabeth. Dabɛ na wahu no sɛ wɔhyɛ 2 pieces ntaadeɛ. Na omfini dɛm hyɛ ntaadeɛ nketenkete mmienu. Wɔba ahema Elizabeth. Margaret Thatcher nom. Prime Minister May. Mohwɛ wɔn ntaadeɛ hyɛ wɔn wɔyɛ mmaa obu wɔn ho. Mmaa wɔn wɔ dibere wɔ aban mu no. Mmaa wɔn bu wɔn ho no. Aban mu mmaa wɔn nso wɔn hyehyɛ mini skirt. Ɛnyɛ de ne sɛ ɛbɛhyɛ ntaadeɛ sɛ wɔahwɛ no akɔka sɛ ɛyɛ na wɔhyɛ ɛyɛ ntaadeɛ sɛ Nyankopɔn ne ka yɛ sɛ manhyɛ ntaadeɛ sɛ na Awurade Yesu Kristo ka no wɔ Matthew nwoma num ɛnkyɛm do wɔ Matthew 5 verse 18. Anɔkora me sɛ mo sɛ ɔsoro nyine asase nyɛ ntwa mu yi. Atwerɛdeɛ baako anasinsaneɛ baako mpo ɛmfiri mmara no mu ɛntwa mu gye sɛ ne nyinaa ba mu ansa. Ɛyɛ Onyankopɔn akyiwadeɛ sɛ yɛbɛdi so kɔpem sɛ wɔsoro ne asase bɛtwa mu akɔ. Bisa wo ho anuanom mommisa mo ho mo a moyɛ Catholicfoɔ Protestant born again nsɔre yɛn awɔ Twerɛ Kronkron mu anaa yɛn Twerɛ Kronkron nkyerɛkyerɛ anaa yɛwɔ aman church nsɔre ahodoɔ mo fɔ mo sɛ full gospel ɔmo sɛ asɛmpa no nko ana wɔ mo kasa asɛmpa no nko ana mo ka hadɛn na mo mmaa no asiesie wɔn ho sɛ hyehyɛ nsumadeɛ ne nkumadeɛ pinti wɔ n'anim basaa mohwɛ wɔn. Wɔn mo kasa wɔyɛ asɛmpakafoɔ mo ka asɛmpa no nko a na ani asɛmpa no mo sɛ ɛman hyɛ ntaade ɛsa anaa
asamo mo ya asempa kafo na asempa no kwa na mo ka ade na mo nkyerɛkyerɛ Twerɛ Kronkron sɛ ara nso na manhyɛ ntade asemfa de guade na gine mo tie keka wɔ no nya mesa wana sɛ sika na sɛ ne pa na ntade wabu mo wɔ Twerɛ Kronkron na wo ma na enim awapam foforɔ ni mu apam dada na apam foforɔ mu na wapam foforɔ mu ana asɔfoɔ ni hu na asɔfoɔ na nkyerɛkyerɛ wɔ na asafo ma Kristo sɛ ɔsoro ne asase betwam akoro danso nsinsan yɛ baako remfiri mmara no mu nsene te no kura asafo no mu deɛ ehia sɛ yɛkyerɛkyerɛ saa nneɛma yi yɛbɛkyerɛkyerɛ ɛwɔ sɛ Kristo mmara nsɛm Matthew 28 verses 19 to 20 ɛnti monkɔ ɛnkɔyɛ amanama nyinaa masuafoɔ na wɔma wɔn asu ɛnhyɛ agya na wɔba na honhom kronkron din mu na monkyerɛkyerɛ wɔn sɛ wɔne deɛ mahyɛ mu nyinaa so ɛyɛ Kristo mmara nsɛm monkyerɛkyerɛ wɔn sɛ wɔne deɛ mahyɛ mu nyinaa so moma wɔn asu moma wɔn asu mobɔ wɔn asu wie a monkyerɛkyerɛ wɔn sɛ wɔne deɛ mahyɛ mu nyinaa so ɛyɛ wɔ sɛmpakani a ɔwɔ ɔdɔma nipa a wɔdɔ wɔn akora sɛ ɔbɛkyerɛkyerɛ wɔn na wɔn mo di deɛ mahyɛ mu nyinaa so atwerɛdeɛ baako na nsinsaneɛ baako deɛ eni kwan sɛ efiri mmara no kɔpem sɛ de nyinaa bɛba mu ansa bisa wo ho sɛ wɔsɔfoɔ no wɔpɛ wasɛm ana wɔdɔ wɔn anuanom asɔfoɔ no dɔ mo ana abra wɔn ɛnkyerɛkyerɛ mo Nyankopɔn mmara nsɛm nyinaa mo nwene ho na sɛ wɔsɔfoɔ dɔ wo a awɔsanka wɔkyerɛkyerɛ mo saa nneɛma yi mana lo asafo ni mu no na Church of Christ nso mo mutumi yɛ de wɔpɛ abra Church of Christ asafo ne hyɛ ase na ɔmo nhyɛ asomadeɛ abra mo hunu sɛ wɔn asafo ma ne so ten mama ho kwan sɛ asafo ma ne hyɛ nsumadeɛ na mo pɛ sɛ ɔmo hyɛ bi ɔmo tumi hyɛ na pɛ sɛ wofiri wɔ Nyankopɔn a yɛn na abɛn sɛ wofiri wɔ Nyankopɔn a sɛ nipa bɛgya na nipa nyi o mɛdeɛ mɛka akyerɛ mo arse yɛhunu sɛ wɔ nipa binom wɔ wɔn na wɔ Nyankopɔn ho suro na sɛ yi mpo wo kyerɛkyerɛ wɔ no Kristo mmara nsɛm kora no a wɔanom bɛka asafo no bi sɛ yɛne no kora wɔ Twerɛ Kronkron no mu ɛsɛ enipa wɔ America, North America, South America, Central America wɔn mpo siesie wɔn ho yie mpo sene Philippianfoɔ Philippianfoɔ kɔ sɔre a ne ahyɛ t-shirt slippers na so ha yi de ahiafoɔ no mpo hyɛ coat ɛbɔ tie wɔn siesie wɔn ho yie wɔ siesie no sɛ nea kyena wɔbɛwuo no sɛdeɛ ɔyɛ amanfoɔ tie ka no ɛsɛ dɔn etwatoɔ na brabo mu no wɔn siesie wɔn ho yie wɔn hyɛ coat pero mga kapatid ang punto ko lang na wɔn siesie wɔn ho yie mpo sene yan kasa mu ɛyanom mɛka yɛn no ɔmo gye yɛ de mɛpɛ sɛ mɛka nyinaa ne sɛ mɛkyerɛkyerɛ yɛn no wɔn mo gye yɛ wɔ anuanom a wɔyɛ alɔyafoɔ mmaa ne mmarima nyinaa kane ne ebinom yɛ asɔfoɔ ɛberɛ wɔn mo te nkyerɛkyerɛ no wɔn mo gye yɛ na mɛhaahan sɛ yɛwɔ Philippianfoɔ bi a emu dodoɔ no ayɛ ahiafoɔ nso ɔmo ntumi nyi asomadeɛ na ɛyɛ fake ne mpo ntontwene mena na ba ɔmo sɛ no ɔfrɔ lekuti sɛ ɔmo asiesie wɔ ho hyɛpɛ ɔmo de nɔma pii no ana asiesie wɔ nipadua duradura wɔ nipadua ho na so mɛpɛ sɛ mekyerɛkyerɛ mo yɛn ɛyɛ Kristo mmara nsɛm ɛka nsɛmpa no ho bi nti ehia sɛ yɛkyerɛkyerɛ mo atwerɛdeɛ baako ana nsinsaneɛ baako kora ni kwan sɛ yɛyi firi Nyankopɔn ne mmara nsɛm mu sɛ mo asɔfoɔ no anka nkyerɛ mo deɛ a ɛne yɛnkyerɛ sɛ wɔn mo nwene mo kra ho ɛnuanom sɛ yɛwɔ Nyankopɔn pa aduoda yɛbɛto asɛm te foforɔ so yɛde ne nyinaa bɛsi yɛde nsua no bɛsi hai brother Daniel hwɛma yɛ na ɛyɛwɔ Nyankopɔn pa da foforɔ a yɛbɛsɛn ato asua yɛ ne mmara Awurade mmara nsɛm no ɛbɛba so dwoda na yɛbɛyɛ Awurade Yesu Kristo mmara nsɛm a yɛresua no ntoasoɔ
Philippines bɛyɛ anwummere nɔnso, Ghana ha yi bɛyɛ anɔpa du baako. Na yɛbɛsua akɔ akɔpem yɛawoɔda. Nti sɛ yɛwɔ Nyankopɔn ne pa a, yɛsrɛ sɛ montoa so ntie mmara nsɛm no nyinaa. Montie Awurade Yesu Kristo mmara nsɛm nyinaa. Na akyire anwummere nɔnwɔtwe ne anaasɛ awia pramoto berɛ ne fa. Yɛbɛbɔ mpaeɛ ama wiase nyinaa na mfa ho ne wɔsom a wowɔ mu. Momma yɛn nyinaa yɛmmom na yɛmmɔ wɔ Nyankopɔn mpaeɛ na ansa ne yɛbɛpɔn yɛnhyia mu yi koraa no. Ɛreto nso aforo mommɛka yɛn ho ɛma yɛmmɔ mpaeɛ tiawa. Manalangin. Ama naming dakila, Ama naming makapangyarihan sa lahat, sa pangalan po ng aming Panginoong Hesukristo. Awurade Nyankopɔn, awɔ na Awurade Yesu Kristo din. Agya yɛda wo ase. Sɛ daa ne da nyinaa wohwɛ yɛn ahobrɛ aseɛ ne padua yi so. Sɛdeɛ yɛbɛyɛ a wo nkyerɛkyerɛ na wo mmara nsɛm bɛso yɛn so. Yɛda wo ase. Sɛ daa ne da nyinaa wɔma wo nhyira ne akwanya sɛ yɛbɛmfa mmɔtene ne ɛberɛ. Wɔama yɛn akwanya sɛ yɛnsakyerɛ yɛn adwene. Bɛmfrɛ yɛn mfomsoɔ bebree mu. Yɛsrɛ wo sɛ hunu yɛn mmɔbɔ na nya yɛn ho abotere. Hyira yɛn nuanom ne yɛn mfɛfo. Wɔn a wɔka yɛn ho ma yɛsua wɔn nsɛm. Wo na wonim wɔn nyinaa. Na ɛberɛ a yɛreba w'anim wɔn. Yɛsrɛ wo sɛ tie wɔn akoma mu mpaebɔ. Ma wɔn nte wɔn nsɛm ase. Na wohunu wo tenenee aba biara wɔkyerɛkyerɛ yɛn. Yɛsrɛ wo sɛ ma yɛnom nyinaa ntena yɛn akoma mu no ho a na yɛntumi mmɔ yɛn bra sɛdeɛ wo mmara nsɛm na wo nkyerɛkyerɛ teɛ. Yɛsrɛ wo sɛ ma wɔ nipa ne wo nhyira ɛnɔɔso wɔ yɛn mu. Na nipa nyinaa tumi yɛ hunu. Nnipa ɔdɔkan ne tem a wɔkyerɛkyerɛ sɛ yɛnyama yɛn yɔnko nipa. Yɛsrɛ wo sɛ bɔ yɛn ne yɛn adɔfo wɔ ho ban. Yɛn mfiri ho no wɔtaa pii mu. Agya, wo nkyɛn na yɛgya ne ba berɛ nyinaa. Na wɔ so ne yɛgya yɛn dadwene ne yɛ haw nyinaa to. Yɛsrɛ wo sɛ ma yɛn nyinaa kwan. Ma yɛntumi nsane mmra na masua wo nsɛm bio. Yɛsrɛ wo sɛ hyira yɛn nuanom. Wɔn a da ne da nyinaa wɔboa ama yɛpae w'animuonyam mu ka. Agya, yɛda wo ase bebree. Wɔ w'ayamyɛ ne wɔdɔ yɛn nyinaa mu. Wɔ yɛn Agyenkwa kɛseɛ Kristo Yesu din mu. Amen. Tanggapin natin ang basbas at ang pag-ibig ng Diyos Amang nasa mga langit. Mamayin na yɛnsa nka nhyira na wɔdɔ ɛfiri ne gya wɔ soro nkyɛn. Adom nkwagyeɛ ne ayaresa ɛfiri ne Awurade Yesu Kristo na ɛwɔ kronkron ma yɛn sisiɛ ne da nyinaa. Amen.
Spirit.